ya wo nursery one de ko si Jesus ni nyina no ye nkoda no a anti na perfect de enwoma ya ba monten so English language ho basic one ko Jesus free sanso na history of Ghana basic one ko si 6 no RME basic one ko Jesus free computing KG1 ko si 6 sanso na eye creative arts so basic one ko be 6 science maths ko tabio no obo ade bobremu addition de no hodo no an de ku nwoma mu a de man koda yi preschool koda no so the one ko si KG2 numeracy language and literature or OWAP creative arts phonics computing coloring and writing perfect DJHS1 equity free no so diaba English language social studies science RME computing career technology aviation some questions are raw bubodimbia semoko setemena semetem ni nyina ta perfect deru ne ye kumase for your putuja an office no hwa ye station one kran so a down someone first upon one wo for na ba bia tonton ma bia bobra mu a was perfect ye na mpedifo ma obi atumi ato number be pusio ni mpedifo aka sansa na nsa ka bi 0243299938 and 0540755465 Brakwa dro no champion dro ene yakobro nyame patro pa hode mapa de agina na nkroma so empa yade wabia ne no fin se bola so dwa be hu ampu na nka wo twanse do crossing dro no kwa bretro mu sanse wo de ozuro kwa ye obobra mu ba bia asebo ni nyata wo no ho na wo ko ho so na nupa wo wo de bia ba ye dro kama pa bisonfo se wo sisi ya wo ya se bia ni padua no na nansen aye kodokwede ense da nyina ne nankroma so opebi no afa obanso fichikro shedan ko infama wo koko pressure infection sciatica de bema wa emre o konkran no adwoso wo ba no bedwa like mo hwese do besia you sutro kwaku ya wo sutro bu ebo wa na age kwaku ye frem sutro kwaku obetumi agbo obi ama abeka so yiri mu ade nenso so mo di akwako bi promise about will be power pray from hodwa posa keba mrum Happy dank mrum Mr. Bamrum Samson as pharmacy patas blockhouse Otec 1029Fm ejako ofra no ane no atokese ana ba fidue mu ha won no atokese time from oboase Tashuman Free FM ejoso abaya sabia ne mo do wabenya biatumi ato fragments heba Danny heba will be top amazing about tafo matter this abrosa ne mo do a memo afanan ene ba bia tonton duro ne twanhia so ba bia bobura mu ha onsa kan bi number be fro favre konso no 0244 470067 0244 470067 Vitamin kanom ne no esanso aduane mapa abusua enei kala no adoso adwaman so da bia me ka kiro se enti kan koto yade na esanso mfa kakra wanya to ho no enkonkokon yade yenye ne sa da bi ye mobra ne sa entu be no manom ne a no mpapa preko vitamin no eno ne nuanu ahodo ahyemu ma ekoni paduane ma eboa eno ne boa nkwada sa boa mpanifo esanse caffeine sem bia nimu na emom ebi kɔ nipadua ni mu a enuanu no bi te sɛ calcium omega 3 6 and 9 protein ni nyina bi wo mu a eboa ma nneoma nyina konkan emofra no kɔ de mfaso ne mmoroso ebie wo madwunu mu no na esanso boa mo we de eye kama enti anfa nwone akokora wabɔ ne wabere wabɔ esanse caffeine ni mu nti no onum bi meyeyi anom ne we pɛ ena pomodi adwuma efotimi ka kyerɛ sɛ onum nuro no na odi bi tutu akire eboa ema oya resa no ye ten emfinhye doni obo man ga na yimu yente on ho asem bia sɛ ne tie no saa na tie ye bi ko ni paduani mu a eboa pa enti usto mu ho no mo efie ho no mo dwumadie na wu bedie na se ahoho a eba no anom ne ayede ma wo mo ye ba akopɛ eno ane vitamin no for one na so asene awia yi ye gibre ni akenkan kasebo nyina ye be ye dia ma wo ene wo French boys akola bo wo no wasanse no na apia kan ho bi papilo sanso ena kwa me geni boatin kokoto waka ho enuba eka ho ebi Angre Sam wo nyina eka ho bi yi abodwese no sak wo nyina aka ho akosu Sunday nom amanyame nom Esther nom wo de pepia kasebo yi a ene semufo se mo ye krogin yenso a yakoya pensima ka dwai ya no fanfa bobo mu ade kokko ba ko tuntum ba ko asonaba ohene kwabna boatin miniminu abrewaba kufichu mesi afensem no echemuni Asem Beba Dabi asem na nyaba abusuafo nya ne ebo apakwa ya asem no na atwe no ho de aba eba ne sa yoyo nyanyanya na yeso ya pamu aka yewunu sa ya krogin ne se ne ye kan ye yi ntitie ye bo penhwam na ya kwatwema wobiaja north mansi mu esanso ena abusuafo ya kro ne wiase hwe se uti ahodwo a ya na wo mpewo ho jesa makom Krobea na mete so wo mofuo ba ko ye fre no biribiri brabra upe biribiri brabra wo ho
na abrantie bi a wɔn mo akyere no yɛ susu sɛ bakɔ wia iron ross ɛna pipe bi bɔho a yɛdi kɔdi dwuma site ɛna akɔ wia na wɔamfa no ho tɔtɔrɔ nsuo deɛ ɛboro a wo sɛ nsuo we da bɔ me paa ɛnka sɛ pete wo so ɛpete wo so sɛ nhyira zu na abrantie no mo no anopa ifiada no pa ya ɛna mo ahwe ne die mu ɔden na enyo no nko na okowia ya oni pa be na bia won ka no ho na nipa no aka no de otulo anka na mfon wo mo apa baabi afa ya wo kyese enka wode abobo ya bi be no mienu brem akoko ni nka mo ye mu no ya wo frase ahim so abebon no sa bra no amu na wo mo de mo ye kode senke kwakowia na timafo bi se mo ya wia ya che ne de se okromfo da bia wo ma no na mu bra kropa de na owura wache no na bright bankers wono na nsem ni nyina ekoso no odi akire bi se mu huru di twa mu bright boyamane About the team atwuma nwa be da no Krobea akọ friend say isaso mu a na kakra ni akromfo ene nipa no ne timamfo no di akansi bi a chese nya asem keto akra na ena nadwi konkon mrebe no mienu edekọ no miensamu na timamfo no sha ase o mu tietiem akromfo abakrom ha o timamfo akromfo abakrom ha o monsori na o man no ayehye ba kokoba sare na ese yede abobo ya mienu ene ya sesa mu pipes ne iron rods edi free new site atese omode eba be sene twam emrante no ebopinu wo mu ana mo sha ase nka wo no mo edwane emra pinche ne ekoso no emu emiensa enya kwan edwane ema ba akode ntime enwane ama samra me no kasai dehye ne mante ne edi wo mu nsa akeka no agwogwo no ho samra me no kasai omode abo ene nsekan etime etwitwa abante ama samra me no kasai brantie no atimi atwa nananom ewo nsedo a owu ene jei ena adehye a wo mo ewo isaso ede kan samra me no kasai na emra adehye no eye se wo no mo akwaje dipa bonfo no chese na nipa ne bi se wo no mo enti ase kura no mo ena assembly man ene ne committee for enso de America tente ba ho no mo se nkomba ba je sa brantie ede na free sa o hawi mo enso bantie no a omo kuro no mu no entimi anti ase ya samra me no kasa die bantie no a one ne nanfofo ba isanso so omo ba bebo kuro no omotimi abo no ama samra me no kasa watimi atoa nananom ewo nsedo ya samra me no kasa pono akuno eda gatem ewo ababawa bi store ni mu asamra me no kasa store no kura entimi mie ya onomo afa aposifo senka omumra mefa emu no mfi onomo asamra me no kasa aposifo enya maya emu no eda so eda ho asamre akwakoye ensem hu ewo isaso omunim no empotemu na emra omu no ebo no ena oma no efrefe na busuanfo ne nanfofo efri esuofia ena na onu etie emra oye call no friend nipa no bi fira esuofia efre nipa no bi fira asaman senka omumra na nka omumra meje no so no nanfofo omo efre no obi no hotimi ba ya ba beje no na emum no omunim no important hana mra mo ne na kasa no o se ofiri asamai na ebai Azonfo yaman bofo bright bankers wo de we free atweman wa biacha north mensimu saso wo bra brantie ba kon wo mo bu no wa isusu sa yon gross ne pipes bi akwa wia ene se wo de awiwi mu amaye ye to so asante mantam ya mu amanse south mansini no mu abrense eno ye krokuma bi a eben atobra krom na eho na krachi bi a wanya mfinhia aduonu nwotwe 28 years yaw asamoa ana yefre no yaw asamoa kire se ne nipadua mu ye ne logolege entine wo se okodi mpaso agro kakra eno na okofa ahawoni ba bi enye sokobere tabere takwa bentoa tofo hyehye agudie wakodi bi wasepa ne ho awie na wie ye mu ana wo kire se ebra woni ahawoni ba yi edi sa agro no ne 1000 Ghana ohu enti na ese trebia ahawoni ba yi ho ne wo enye oni ne mienu nya asem keto akasa ma ekoye nipa bebre ya ompu ede behwe wonom na akasa na chi enafo mienu akiri wakohu ya wasamoana mu ewo galamsa mina bi mu
na no na kan ho bie na ade hye won potamu ho nyina kyerɛ sɛ dabi ya samoa wo yi die ɛne na ahyawo ni ba no a obi atene ne nsa ɛwɔ saa ahyawo ni ababa wa ne so ɛno na aka ho bia sɛ bre kasariman so kwanta posifoɔ wo mabɔ adwuma so enipa mienu bi osusu sɛ wo nsa ɛwowuo ne mu bi no wakyere wɔn mo a wɔn bɔ ma hwehwɛmu ahodoɔ akɔso wɔ asɛm ne mu na kɔba ni sɛ ye onumonyamfoɔ Samuel yɛbo a ɔyɛ assembly member wɔn potam hɔ wɔne nsɛntwerɛfoɔ abɔ nkɔmɔ no kyerɛ sɛ ne asie no deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm enti wɔsrɛ sɛ wɔn hwɛ sɛ atɛntere ne nukurodie ne pɛpɛɛpɛ yɔ ɛbɛda die ɛwɔ Yaw Asamoa ne wo yi ho Monday ansensendra na meeting committee chairman ayi masutiri sɛ me ankasa machiri ba ayɛ frɛ no Yaw Asamoa ayi bi kɔ so wɔ kokoro so ma okɔ ayi ne bi wakeeping na ebesi samre omonte nka ampa yitu akire yedi akire etu anamon efre commander mo bompanifo na mane yedi akire no anu betena police station wasa ama arrest bi ana awase ye no yekoye nipa mienu na minia na anopei case na sa ayusulu kakra enti de mesre pan se minia ande anopei ya me no kasai ye menya ko se woda ensuom like komokunu de na tunsuom a ye kwa esese na de mesere ne se ye ready see wone commander madaruma sese aka me nko a me ne minya me na masasu yeso mesere mo case no de wo mu bia madaruma mo fishing out ewo nipa bia ne sasha se bia wasa ye nchi no animu ye me sere ye nana bongo nso nana baafo jewa otoso me ensa nana wo ka ebam wadaruma wo fa ase ne mpon na yakuna tunsumu mesere mo momfa mu nansi fom na obi amwa na pepepe ye enya adwuma ye bowura police akachimu no ye ne angasa me ne me committee foi mesopon ne entry ye bowura mu ko bia ye bia ye frɛ no KK Sports na ye could PM no na ye de picture no kyerɛ wo no mo kyerɛ mu sɛ akra no eba wo nti enkyerɛ mu nyina kyerɛ sɛ ye one the last na wo hu no ma ntokwa ekɔ so between KK enkura na ba ko aye necessary workers ashawufuo ni bi ene akra no abira na o maje ne ho no ma o maje na sika enti ntokwa so ma ne ntade nyina o matete no e ma ntokwa so ma yi lady na o ye involve na ashawuni no ne ho nyina atwitwa which means say o mako ama ho na yamfa hu akra ne bi bre ne Yaw Asamoa esi case ni si ekukro so obe 28-26 yeah. Eni ayetie ye eyo numonyamfo Samuel yebo a oya assembly member ewo Atobra krom ene ne mpotam Yaw Asamoa wu ho ena oto ye sankre ya oba Otec 1029 Facebook page wono mo a ebra wonam nsuo mu nkoyi Yaw Asamoa wode ne ba kokko so no ana da so a oba obetumi abehwe bie ya na ebunu mu a wode nsuo Yaw Asamoa ye funeral na Yaw Asamoa woni ge na woni yere kofa sha woni ya kusha asemu ensofo yento ansem no so ye kwa premantamu sabre ya meka say enkoko police command no sadom a worom ewo ho no wonom atutu na mo bi na police operation bi wo mo atutu na mo atri nipa be edunan ya yususu se worom baduro eni agugurushi enkoko agugurushi wo mo efro gatu tisagatu ho no a ana worom eteta a police fo atumi akwakwahye wo mo ya kire wo mo nyina na sa asemi ya eno a yebom kase awia no se nipa ba ko a wo yedwumtuni ewo mpotam ho womu sa biai ho no a ada ekun no ye dese kan wo do chukuchukuma oto ansia do susu se binu a wormo na eyo yintinam so ma aban kracho wo mpotam ho eye onobo tamimu halidu uko eye ko westa wo ye aban krachini ho ene wo ko fa posifo ko fa great day bi wodi dwibia ho nyina na wo bra wonobo densem kan ye etwetwa no de twetwa ya no wo kire de akrose we no eye de beboa ma ebetu wono mo ase ye fra ne gatu asete nkam la no bie no sa bia na mrante ma ba wo mo agye ho aboso amuyo ena wo mu edie eho into one day wo ka church for se montemu din sese ya dwi ho ama bibia temu anase bibia konkan yi no ebeboa ma wo yede ene basabasa bia nto aso a ebesi ebiemu yentie se de wono abo tamimu halidu what did you empathy share program. The culture step 1 engagement step 1 when you the back what how much ankasa no na ye ne security I address you be ko sweep ya ko sesa omo a be ha adwin ma
as at 3:30 and commander eyi na situation operation nti they should carry on nti enya nipa edu 9:14 yɛbɛhwehwɛ mu ɔmo a ɛka ho no na emra ɛna ɔmo adi obu a bia ɔnka ho na yɛgyae nti yɛbɛgya ama security ɛna emra no ɛna ɔmo adi yɛtɔ biem yɛkɔ ɔmo nitua yɛaklɛ hɔ nyinaa yɛyi obi afro yɛamu obi dan na nneɛma a ɔmo te ase nnua empata yɛyɛ afro yɛtɔ biem engagement with all of them. China out to 14. You're from leadership, no one in Ano. You say you have destabilized the government. The next one, engagement. You be engaged on 14th, send them a coordinating director. Now, you should name say, we share the coordinating director, the minister of the more to share back up. They say among themselves, as our two fascists, they can engage. That's a football match view. Game B at the same spot on the Ashanti to Tonyama security wise no abeboa. Also for Pania, yet is audition tomorrow year to dra where Mensin Cratchy Woko West, Honorable Tamimu Halidu. Economic and Organized Crime Office, Yoku. Na emu adwumayefo bi akeka won ho abadwuma so pa asante mantamimu. Na wachiri nipa aduonu numbi 25 fa yesusu se sankofo we no omo wa no de adomachede enti de wo yenie wo befrɛw na wato mrade ebi ebeka kyerɛ sɛ yedugu tu kwan obi ho no so no beka sɛ de free ebi te sɛ esire mantam no mu sɛ yenya adwuma bi kama wa asante mantam mu ede wo ba bɛyɛ wo ba beduru pani ade wakɔhyɛ dan bi mu yagye wo fon ne wo bɛyɛ ne sɛ wo nso wo ba befrɛ obi na wato no sa mrade ni bi oh say akwantu ameka asem me kono say ma bedu mo France abrochima mu na bia ya me ya adwuma no ekwan bebere ne wom enti nso so betumi a boabo ho na nimanimu ya mefa na nso beye bi unya de wutigi say kim ya tabiriwa obi a wani kira France wano asante mantam yimu anya Kenya ase ya no ya kwabri East Cropon mu a na akoye bo ho afigya South mansini no mu ne do aba abehye na ya sanso aka kyerɛ nso so frɛ obi ɛno na ɛkɔ so saa na ɛbrɛ yoko mu mpanyimfo tu sa nipa yi so sa no enipa maako 295 ɛne nipa mpene ɛkasa yi wɔn makɔgye wɔn mode afiri sa nipa bɔneafo wei ɛnsamu a wɔkyerɛ sɛ sesi ɛkasa de wɔsiesie baabi kama a wɔn agye wɔn ahome na ɛbrɛ ɛsɛmu no yɛde wɔn akɔma wɔn abusuafoɔ na wɔn asan ato wɔn abrabɔ so ama nneɛma nyinaa akɔnkan. Na head of anti-human trafficking unit ye wo Yoko asoye hono staff officer Dominic Mensa ebro mutu sa na moyi no wone nsentwerefo bonkoma a moma yintie bi na exercise hwemu a ye osumi a bebre atwam enam information ye free enipa bi ho ntina se hwemu kakra hwe se information ansensa kan ye nokra na se nya nokra eno ene de bepie krom hanom ene ntenu ne hu se yo babi okuma se anoma omu age enkra bebre agu honoma omu se omu de omu ye kionet business ntina ma yekofa sa nkofo we se mu nyina ohu omu nti omu nyina no mo nkofo ene de omu abase omu meye kionet business kionet yumaku no enim ho hwe eno ntina yekofa mu nyina yekoye no ye chi nipa ye de nipa makomako 320 ene ba your office ya soneso ya hu se emu 25 ena omu di animu a omu bone focus ene bebre ehye omu siam ena omu maka ne de omu ase esumo fidie ena omu ababetum nti omu so ya hwe omu nyina na omu so a omu di bone focus no ya kwakwan bi di omu afaso so omu se omu ton killnet for enema obi ono se o se afinu aboba no nya hu killnet bibia afinu se omra na omeye business no nti de omo chomo ase omo chomo se de ya isi business e wo killnet edim nti na omo campesa enipa bebrebe nyina wo edemo ho no ebi ono so a omo ka chomo se omo mra na omo fo omo tukan but omo beduru ha no omo se age se omo aye killnet no business ne kakra sana omo de omo atukan ebi also omo buy no so omo nya mo killnet asem so branch romo but omo nyina efrafra omo nya Ghana for yes enipa mo ho mo ha nyina no 320 nyina aye Ghana for by ohwe victims na emu dodo na free
the northern part of Ghana, Enya no free Esrim, and no Mawabeka, Hanabibrina, no Mabeka Kroma. The attending can a head of anti-human trafficking unit. Yeah, no, Ewo Iyoku as your honorable staff officer Dominic Mensah. For aha anana ebrema kwa metino eye du miedu ka sepono yinata de ason yedna eye populars wono na bo chido mo atin sama wuro nyina de ebrewo kwadwo mo Facebook no de ene ohwiegu ti tam edna yekinkan ye de son of the lion jataba boronso ka ho bi wo nyina de bo amaka sepo yi ehwe wunya bi etumi etie yasonfo mienu a yebebe ka sebo no kwakọ baako tuntum baako asonaba ohene kwabna 1029Fm Abrewaba Kofi Chumesi. Da se bro nya do yeso de akure na efiada an wono de ba beboso. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. We beget the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swab? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, and 2 malaria, and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadaw in Fidu Yunka. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se what to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabo akora de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school near band combine so or ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there so ko be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here wo mo a atufo nko putuaja station wa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 Otec 1029Fm. Your lost future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo. And Quadaw in Fidu Yunka. Our pharmacist and her bashop at phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapobudra mapa. FDIG Edwin Kratwayatu. Medofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup
ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by grace hospital e lab facility a ye hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na wan kra no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Chen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no, ne kokua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin, ne number, bia ɔte, ni a wo ye no ebi a emfa kwa mu. Sɛ wo company e ye kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kokua mu asɛm ho. Register wo Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asem a wogye no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma kɔ www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum Pun Mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yandisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ne na asienkam. Dise nyuman obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso the audio manipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma onwuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma wo ahode ne omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obra ne ho hwebio pata ya kede na ade ache na ade asobie ebi nso wo mo so na ni asemo edini omo kwani mukura na ehituo ma asekan enwo ntutuo nso omo mpaaba omo da subusua eye waduma na papa we die ne chense ye kan sha aye ni na asie nkam bo wo mu nyina ho ban ebidia ye tia Asem Beba Dabi ehwo brofo enyanka papa wa ye bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no muso fa botre odo ensema ya no mutika e tutu sema yo ne ya ne ya glese o mu gu ani maso nya sa no o mu ka se adwuma na o mu ye no emra wo mu obi ani maso ne mo ye yo kata ye ne ya na o mo papa nka wo mo ho fi sa bre bro hwiri kopum bra odo obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo ma nya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo Amen. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Da body ase. On a boy, asida tosum ye no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosum ye nsa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se. Se ukọ awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukọ awale bisa. Na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔm misa nyakopɔn sɛ woni nyakopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyama wa na wagyae Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ne ba Isaac no
ɔbɔ na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa ɔsɛ ɔwarema Isaac na Isaac anya ayire pa ɔne ne tena good timi da radio ase yɛnso yɛda ase Papa Krobea mpacho good afternoon Krobea na mishiraw na mintu wonkom ene dwumadi a wodi sɛde wosi ya ma Asante man ne Ghana man Krobea nya mishiraw na memma wo nyini nkyɛ Nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ nya memma wasefo nyinaa nyini nkyɛ Krobea mera ho na nyame yi wo ma yɛ sɛ nyame yi wo ma yɛ sɛ bepoye hwe program yi a mo yɛ na wie yi ɛfa abrantie die hwe papa no namba bi a watima yi sa 30 million dia ma no mi bu sɛ hwan na betima yɛ sa hwan na betima yɛ bibi etise mi nyina e Krobea wai wo o papa wo yɛ ahomobro ne ne ma wo yɛ no ɛno na ato obi akoma so ama wo yi etise kande hwan mi a me no kasa mi nibi o mi wura ho masu awie matini so awie na me no kasa yi nti de mi ka kyerɛ me ni hyirawo Yemi shiraw nyame ntu wonkom enja yeda papa ye de wo ye na da obakasa wabre no wa hwe asada no wa wie baba nse faso bi ama nti mesiraw enkase ma breda koso ye nyame be shiraw bitse obi biara wo studium ho nyame shiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa me kasa fira nyaso baba ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so edi go wo phone so and how this can hear day medical bet o de hear day medical bet say be mbedi bi na me dia hospital kan na bedi no o de oba ni sika ni hear day medical bet o de twa bet avieta o go twa lupri obi na ediska no asende wo yere se on fan hwe ne ma patron ena wo wakohu no atwende ago wo phone so patron ena wo twego wo phone so wie no this can hear day medical bet avieta o de kotwi avieta patron utri de sense na me tunu 50 cedi nti utri ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect akoti na kan scan man nti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss no way nti sa one year alfred nutu a etofoma na se wadiu na ada na ne ye kono wo wa nyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo patran ejuti 50 na ye di wo kono me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca dia to hospital bill ntina ama me yesa me nyim se be betimi asisa 2,500 ni nyina e patran 15 million ti okodum adurewu patran owura ya won samase wa afidie so preko Asem Beba Dabi o ajapade be o ma patran omo ye dodo sai omuyetu na oyire na woni ne tisisi an oyo oyire ankasa anempna me wan but me neti ona ne na wutui Beba Dabi omo no ma me nko patran ena we the ordinary won onene nwoy Beba Dabi onu sika na ade akotwe alupre no anu kwa sika obi dia no de amane so mfama ne ma okay enti wo de o ma de jahwan ka yen samanse yenye we ono yene preko o mo ma me wonti me de ama me preko o de o ma na ma me preko aha ena de ebiem wedding fee say ko 28 years patran se de wu bewu enti ya won samanse enti wo ma mienu ne de se de o de ache o ma me on ta de o mpaboa nom ne de aka o de on ta de che hwan patran mentale ne de infam obi ai so de obaba na opede obetimi afa de obi bana opa no afa obeman tokwa bamba enti fache na yehu se o de we ama we ni ehu se o de ache o de onta de na mpabo ache hwan me ni nua be mantino me be ba ko pe patran se wo hwan dan patran aka wa advance say asa ka 1 year na me dan tamaso 1 year enti fie wura mfa ana se oba na on ne tene munte Asem Beba Dabi enti grache wa gasa no wato unkura duro de aduro no eye wu asem meboa
good enti me boawo no ayo o ma mienu o de acha o maame mfa me boa onta de ne on paboa ende ewuni nua de obefa bi amfa me boa o dan na ka 1 year eno nso hwan na entremu nte ana de chefiura nyemedime fiura o de me fiura na ge na o ne tende wa ama ne hwe sende nyama na womne bi obeyi Asem Beba Dabi die nioma na yehu de ono nso befa oba no enioma be na adija no TV ni mattress ni fine TV mattress and fine fine no silly and access standing silly eno ano no Asem Beba Dabi nyama na wo bia no ene nyama na wodam wo bia no betumi afani na obet on fa dem ho nioma no pa 1 year advance and you make sure say or the baby feel rado okay ile Jatabibo Otec 1029Fm. Buena Yaw Asante Buena Wabra Bemo Nyami Nase musubi na kaya mi nyami beye free musuyi mwa Buena Yaw Asante Otec 1029Fm. Wabra Bemo Nyami Nasara wabina kaya minyami beye frara woyi mwa Buena Yaw Asante Buena Nyami Yenu na wampara yenu Aja Yenu na Otec 1029Fm. Asem Beba Dabi Buena Yaw Asante Asem Beba Dabi Wabra Bemo Nyami Yenu na wampara yenu Nase musubi na kaya minyami beye free musuyi mwa Buena Yaw Asante Buena Wabra Bemo Nyami Yenu na wampara yenu Nasara wabina kaya minyami beye frara woyi mwa Buena Yaw Asante Buena Nyami Yenu na wampara yenu Wayne ya chawo Akinkawe ya chawo Eradie Brana Bekanya ni asema Otec 1029Fm. Babu Smiasi when I'm since me Bekanya and on a Sawama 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 and on a Sawama Wayne ya chawo Akinkawe ya chawo Eradie Brana Bekanya ni asema yentie Akinka che babu smiasi when I'm since me Bekanya and on a Sawama Sawama and on a Sawama
there's no inside. But deep down in me, I know the reason why. 'Cause the blood that runs in you is the same as the blood in me. I mean the blood that runs in you is the same as the blood in me. Oh, my son, I'm sorry. Oh, my son, I'm sorry. Oh, my son, I'm sorry. I can hear you crying from a million miles away, calling daddy, but there's no inside. But deep down in me, I know the reason why. 'Cause the blood that runs in you is the same as the blood in me. I'm in the blood that runs in you is the same as the blood in me. Asem Beba Dabi. Otec 1029 FM. Krobea nie, Krobea nie. About what happened many years ago, me and your mother. Ile Jatabibo Jatabibo was getting divorced. ma yen ho aha awia yi moma ye ma yen ho akwaba emfamra Otec 1029 FM so ene eye fiada ene ye da foforo atwedi ampototrubo nsu kwa me basa yi adom no
wasan ye bio awia yi ye besra dofo ne atiefo na mo de ache ye ye nhoma mu dwuma na ye die enti ye frimfraba mu kakra nanso yasan ba bio ya ye toa ye somne so ewo efidikasie yi so 102.9 ebre na wie du abrewa yi puma kwam se wie yede Asem Beba Dabi dwumadie no brew ba biara owa utie ye ana ohwe ye na wie dwumadie kaisha ne nso se wo ba ntentan ne so a ye live ewo so se wo ba Facebook ne so se wo ba YouTube ne so ana TikTok ne so a wie ye stream show no live ewo so de hia ne se wo behwehwe Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM sa wo hwehwe na so huna wada meburu eya ahye ma wunuanom nya de suane ade kire dwumadie no bentie ma wunuanom enya bin so hwehwe ebrekro na mu na wiai wadwen kire bia wowo no awiabrei ode betum ama yen ye bekan no kama ewa afidikasie yi so na yede amaw o share o comment na fe u follow ye no na wo like ye live streaming no na wie ye wo yenuanom wa mahodo so a onum so abiebiem na dwumadie no etwagu ye wo be love radio for uko Spain a wie onum abade mu a enya asem ketoa ene so ba United Kingdom mining so mu a ye wo GN radio wo ho ye wo Patmac radio wo ho ye wo Abawa radio ene ye wo Amansan FM ye wo Brini radio ene ye wo Sahara radio ene wie wonum nyina abade mu abiebie mu a dwumadie no etwagu ewo womfidie so ene ye wo Kings radio no so ni TV o Paris France abuchiman ni mu Dachi Hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awie wonum nyina so abade mu abiebie mu a onom etie yen medin de Krobea nana Yaw Asante ene wie oji amanie ena wiei apesemakana nani ena dey Krobea jata mene wahia bio ewa afidie so a ye ba besom na oba YouTube ne nso so a amanfo wo so amanfo dinkan wo so amanfo de wonu di sam nso atum ewo ho awiei ba bia wodi free a wode ba no eya afaka ho bi mame meje na makan enso wa afidie so de amawo awie mabedwafo wa ha Awade ya chiami akwaba ya eja akra mpom to say Yankopon adome ho ye pa na nso so menso me ho ye bede Yankopon ase awie nso ya san hia bio sa ene ye da foforo sa pepe twedi ampon no ahyehye se esese ye hia enti ene nso abem abem ye ba besom eja kwa me ho ho nana me ho pa bibi aboko de domo ala kwa enenso ye da afro awie ye hia bio ye ba besom na ya adesuane ade kire na ye de besom enenso ye mochiri dey de beye bia no ebi beko ebi nso beba na mum uye nipa a wote ase ya ahye ne nso se me ye na maye ene ma nya anye ene nam sa de wei mane nko utrim ne ya na mebusa me ho onipa beye bone ye de atete yen afri ye mofrase amiate ase se bone enipa beye eno na ebema ni take it amana kwa akopie bonsam gem enti se wudi bone a ubehu se asofo yi empanini enim de obi etufo ade we ya we ye die sachira ho ade we die hweye o sachira ho ade we die sachira ho no wan sachira ho a bonsam gem ene do beko na unim ade onipa akwa kodru bonsam gem ene onipa baako onde wo twam ewo bonsam gem ho na wakọ heaven na wanam kwa so a wakọ heaven no odru bonsam gem no ogina ho kakra ene ode ne nsa sum na no ena ohunu se ye wonipa bebre ya wonmo tete bonsam genimu na onmo de wonmo nsa sunsum wonmo ano a wo su sia na wonmo su onya asam ketwa
ebi keka ni sue pepa nom ne de keka ka ho na yei na bofo a onene nam no osre ne kwan se obofo wosi yi wosi we de mesrew ewom se ye nam kwa so a ye kwa ahima mu de nanso mesre se fa me fa bunsam gem na de mahuni minkonko busa dipa baako asem baako anamienu bi ene wo so okay ade heaven ye ko enti so pese uru abonsam gem ebusa asem kakra memo akobisa ene wo de ne uru abonsam gem ho na wo de na uru ho ene wo ko papa baako nti ene wo so panyini menam kwa so a me ko heaven na metuma ni hwa ha nipa bebre tete ha mo de mo nsa sunsum anu asua na musio adan de na asie o se hwe nya asem ketua wo yani awuhu ya ha ya de nsa sunsum ya no na yesu nyina no de tie ne se ya kantam din se wa asase so bra ne ye wo so se o akina nko a ye besesa ye de akina nko a ye besesa akina nko a ye besesa akina na nto yen ti ye ba beduru ha no ahye yen enu ye ho senka enka kire duru ya na nkam sesa ya nka nye ne menne bra mebre e wa asase so obusa ne nyonko the same thing no say eno obofo se mienko ebre na so no ne bofu ibai wonu muduru having gate wa na nyankopon se dabi wo watumi akobo nsam gemu akobusa asase mu we dia me san de wo kwa asase so ena pan oto ni be heri ni paduam krache na ba asase so na nasemu a okobisai ewo bunsam gemu eno osan de abasase so anu yi a wonya ye no eno o ka kire nipa se wodi hye wutrim se meye no ochena onua so obetumi aye de ne ochena is not granted bibia tumi si nne enti se ne ena wo wa ochena unnim de besie sa de we katene across fatoto to babia enene wo ochena enya wodia woni e wobu nsem gem hoi senko ka se yatumifo masesa nne nko wamfa nko hyechina ebi anko wanko wakonu ne hode ne nsasum na no awrehoa na wodie sa wate ase enti meye na maye eni manya anye enenam dia washa ase sa obeye no onua yere ho ye sikaba maya madwe kura se mebi adwuma wi na yani ne yai se we die sky wo ho ya de yan tototo na odi achina udi ska no ko ya akronfo akoje anigye na be wura mu enti ko test anigye hwe me kokro ben me hwenam manya mayi biwe wo hu se ho de uti wani sika nasa ahye wo ya ho hwenye yie wo hu se ne ete enti onua da se ne yi se wo de hye wutrim se meya si wo fa wonse si wo bo na ka kire wo se meye mentu nhye kina na utu hye kina wanhwe ya krachi otumi nya akwanya kobusa asem wo bonsam gem na no yi a ye de ma no sa no yi ni bi na ebia onso de bema ena wie krobea masemu anie eja ko ame na ya uri abonsam gem aba muni ajuma oni abonsam ko din ko aba ma enche atifu nyina mama jibra mutie nyina okay na me yer na maye ni nua ne ma nyanye abebe na jeshi na money ni etutu tu bi na nko wo se o jana o wachire na obo na ne pe more time ifara ma fa ho na dia beba afra ahye no good me yer na maye ni nua ne ma nyanye wo bibia ye ne ya sure pe otika mo ani je muro so sika na ba o di dollars na bra mi o se se ahye mo fie na akrofo kutwia no ya je ba gede free ni sem wahun na ni je na bro so ma na kan ni nya de akira mafo na nipa na mo twa ne ho ahye wo nim wo ma na mo te wo no wo bibia ya ne ya de wo na de wo de oni bibia ya biemu ene ya enkwa wo mu na wo bibia ya ne ya se don hwi kwa etie de ya ne ya de wo ya nim ye free a ko se no me san bebo no ye nim de ebesi nti wo bibia ya nya ne ya me da se eburu arafo eja kwa me na mate den ka no na wiei se wo ba ye YouTube ne so a me hu se Prince Holiness wa ba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante awie ma ha
onu abedwafo ye chiachia mo Queen Rocklin mehu se won so aba wo kire sa krama o da wiye me nso aba bedru Mustafa Said ene o se brami abusuakuru wafo Nana Krobea wiei ye ne mu ahia ha ye nyina ye ka bom ni aba besom Margarito GH ene o se akra Krobea moro market fo ye nso ne enie awiei nana ye ne mu asa ahia na nedei eye som ene ye nyina nso ba besom awie Nana Boadu eno ono nso abewuram no kire say good morning Otec abusua ene se oba United States of America yenso yetwa ho ahia na ye mamu happy weekend wate nana yankopon wode mbekọ na obesan de mo aba ama ye ne mu nyina nso asan aba abihia wo afidie so nana ba afrifa eno se akra ya Krobea Asante asuofi asaman new sat na menso mewo na akra yenso ya ye yirede se ye ba besua de ye ba be kire ye ho ade ye sire yankopon hira ede ma one wabedwafo nyina nso amankwa bo Steve ene wose akra Krobea ese de akakakra bi na buronya no aduro ye mompa ye nsre wurade nyankopon na ho bampo se 2026 no ode ye ebewuram ene bis 1111 ene wose akra ya Krobea Asante ene mi United Kingdom mu na yenso ye monitor wa ha ye show ena yetio Frimpon Samuel ena wasana Krobea Asem Beba Dabi o ena wiei no kore ena sese yeka yenka nkire ya manyofo ne nso nana ye do dwumadi a wudie El Shaddai Fashion ewo manso chenkenase ena ono nso eto sankra wedi afri ho na ode aba okay awiei adofo ye wo enkobobo na mewo ewuraba bi ewo manim ha manimu a wowei eye asemwaranko ensem wo ho nanso ewurade nyankopon enam nipa so ene boa nipa ababa akwa aba bacho heja oho te sei bacho ya mianum odi de sei ewura bacho mi de akua de medin de bacho infanti din tim de kograwa ba mamlo fudin de Frisia Eji ti mitumi frɛ wakua Frisia bacho wa infantini bacho papa na infantini me mama ya santini fa kokale adanse akokere bacho ho na mu free na afri he na ba ha ne bacho mi finance praso adanse praso krumpa na ate me bacho anya akrampo fukuru ana akrampo fukuru adanse praso sa adanse praso se wa asen ene ye wo se wo nam no wo bo bridge ahia no we ya adanse praso okay duma be na aye wo adanse praso ho me bacho ho no de me ye fom duma san ton de wo ye fom duma udua de bacho me ye ebro ni banchine bode na ton boboa mpaboa enso wo praso ho a okay akua Frisia awiei ede asem ene de waba mene matifo de mabedwafo anim hye wasem nase na yentie de waba bacho de ede me ba han na ne se adanse praso ye yasemre man ho efe no na asai wasan ye jasen ni na adanse praso kuro no me na chichi kuro no otwa asa ba chichi kuro no asase de yo pipa ti mama mo che masase se menu akoko di akwantu ntimantimi anu akoko no ti na me kuro Asante we kwan abodom ti mo ho ana menya ankra wo fon so se na ya hene no efe na pemisan efremi ti ma tutu me na se me koi na me fa pani bi free ho ka me ko jama himfie ho ya efe ajadu ti ekodu wono na ajadu ni ka che na se na kra ni wamba no se mpache first time na mpache me akua no se una ho ma me ni anti afiadem na me na mpache no se mate se cancer ho dan no achi no asase ni wo dia omudi achew na ho ma me twatwaton ti me pese usi ma me koto be kwan na me ta wachije asase ni ma na me ka che na nan se me dan ase me ma mo na de che me se ono no wa kire na se watwa bi aton a me tumi ne ntwemanso kakra ka me fa mande eti na nan ti ase ma
nti edu se me tu free me krum ba na se pra so me krum no aseta no na obi so afa sasena do aye aduanefuo na me samoye se woni me nche ti mai no e fa na huro woni me cha abode e wo wran no ni me twa che na esoro na esi dan ye abode ba chine de woni me nche adan ya wodue kube 7 ato aso se hode ma me aton ni na ti be ka chen se oboa no ye se sem tumi na si so ba ha me ti me bo na chi no hina mane no ma me de ne kwa no di biase police station no mo che no no mo busa ne se hwan na de ma no no se na danfo na eto ina o so ni de so ti police pani ye se on fa na danfo no emra e woni wa di biase ho biase police station no fa sa se no to no so people semla ti papa ne ba ye no ya nani o peja ne sa se ne de yen ko no ko kire ba bi ma me de ma no ti akwa no che se ba bi abla na ye aduan fo ni na de ono okopent ko so be kan kure me ma me ka se ne ba ke to bi be kwai ya e fene kua ne de nti ho de won ton na mum de to aso akre no de ma no ti ofa me hwe mu no che se papa no kra de ma me de ma no o wiai fi se de ma me ton ye proto na ya o ton ya eno na dan se o ton 7 million e ka ba ko me pa chan na papa ne che se de ma me de ma no che no o de ma 20 million ana m kan se oboa e mi de ni bia ti me pen ti me de 20 million ko ma police pani no na mo de ma huro no se onye ma papa no so onje ti o mo ji asase ne ma me ti me twa so me ba na se me ma no hu me ni me kunu e wo soro asamre manya wo adanse praso na se no ana ogina no o dan kem ti ogina no frɛ se yemra ti me de manko me gina nkyɛn ana me kuru no ka che me kunu se mate se wo yire adi 20 million ko police station se papa no enje na o yire mo ntwesika no na papa na asase no wia ti se o yire ko twesika na yire no ho ti se je wayeyi na asase papa na wia ti na ba ye ma na nya dwuma wo so ti ma mu ya no ana me so asase no kase na me twon ma so no na me ni skanti me makwa foforo eti ma me dane sa papa ne de ne ma telafo bi wo ho ana ho ma me 70 million me kan sa kase no wasam aje kase no o police station eti wono aseme ma ne kan sa no ana me dane ma telefone afi o san be ka che me say asase na me da ma telefone na jiska no obi ato eye aseme ma ya obi ato pa chan obi ato o to firi hwan ho ti me busa sa o to firi hwan o se papa na nka me trace kama no na o ka say ma me ntwa ma no wato eti me ma mu ya no eti o police for ne kan aseme ya wi na me kwafom afi efom ko no me kwa eye threatening me kwafom bia nipa ba me so ebi wa mema me ansa nan me ho manam ne kunu adwane ti de last de na ya sojafo o mo hye soja uniform ti o mo hu ye no o mo ka ko do kansida no o mo hwe fon so na mo ko hye dan na sinwre mu na me ka che me kru se mo nko dan to ke na se fa kira mo bontuo eye wudifo o enya soja papa ti wano na me shem ne mesi wona me dwane me se asase ne de eye mi ame nana ne ma mo na de ache me eye nya asase se me nya obi de na mawia na mo meso me nya obi abone me kita nkwala nson me na ka wanwotwe eti bi o mo tete mo asase ne ho eti de obaba me ho pa me de me dinse e kantam bodua ho se de obaba me ho pa wudi ni so obaje mo pa se obekumi ni so no hwem na me nifa ho na ne wo ni ma wo mo ti ho no o mu dwane o bodua wa asase ne so no ene mrantie no ehye soja atade no dwane o mo ye dodo se o mo ye mienu na tietia wo mu ka kire tenten se afade wudi wusuro wudi wusuro tenten na nkasa na o mo fa kwa so ko fi eti o mo kwa na me di akire msa akopayo ti o mo de mekọ na dompa san hene ho se mabodua ti mo fra me ko ye na nan busa me se why na de ko ho jase hene ya wo yasemle man ya atobo se dua no wo bo na jase hene ni ho mpachan assembly man no wo ho wo bodua no wo ho mpachan no ni obi na video mi no de e man no mo de koma na no okay to aso eti na nan busa me se wo na wabodua me mpachan mambo no se edi enti na wobodua na dua na wo boy no mo twa wo to phone so na e de to internet na mka cha na se internet phone no hu a o mo se obi na e ha me enti na ma me bodua no sama me kan so mbeti ase ana na se ne opese me bodua no me kire mu sibia me si bodua na ne panifo no etie mu yi eti me cheche mu sibia me si bodua no se ne me panifo mo sina na me tia me fo sina na edua bo no entimi nya obi ahwe me dia to nchen
asase no wasam na mene no ene na busuafo beka eti wonfa na busuafo na ne ka asase no wasam na asase tukuro na se woton miensa wo hene de baako no ka chana sana na mpacha wada roma minim ni nyina na mu asase no kwa de eye na napem san wafa asase nyina eti de aka no ye ketewa bi na ewo misem ene wo se na napem sa fa bochiri ba one ne betena so ne naka eti ho na aseme ma ya wo ye jasin ni ebe ka kire nana ne se nana edua no hye no nane ana omusan sa adachi no hye no nane no se ma bokro mo panifo nyina adua na masa bo ahemfie panifo so dua ana ohene se ne na wo se na meso mfa ne panifo mla enti wo mo ba wo so fa panifo na obo mu dua no wo so ya senfa mo bra ti na wo se na ne edua ekoye no wo de na dafo bi o ti ne papa fie o small boy be ye 20 years ana ne maame ana ne wofa ti na fofo mienu ana ono ane maame ne wofa na ode omkwa ahemfie enti ohene ne fra me ebegina bedwom na wo bisa me se eduabo no ma dwene ho san me koda ma dwene ho ama prince me adana na so na eduabo ne me premier nane ansa na ma premier nane chi se o soja fo na ba me so nwura mu omo wa ha na me busa so me pade wo afuom ho o ma na hye soja atade no kanesa o ma na mo hye soja atade no chi se omo wa ahemfie ha ansa na ma premier adana dua no ana ohene se enel sa na che dia omo mba me so me se omo ya hoho dia omo ye nipa eti mimi bo mu dua no mimi pese omu na me busa na se me pa uchew e ka mo so ba so makomunika mo so nkomu nkome eti wana papa pani ba kwa kase me mu ade enti omo ma police fon cheme to mo fred mpa ase police fon to mo fred omo na mimi busa ahemfo ne se me pa mo chew ja sen ni a wo ya se me man obeka ase ma bompa ni fodua e ya ahemfie fo ni krom bompa ni fo na ka se onfa omo mla eti me busa sa pani fo no eni ono ana ma me ne ofa ne na fofo mtiwe ana eti ahemfo no ko hwe omo enso man kan ho hwe eti ho na anche na police for ne bai to mba na mo se mi na mi gina ho fa menko di police ni kitwa na yeso de run to gumsam se mempene so the run to no to me sa me ne ba ko se me ko dam fie du kra na me ba me ne ba ko radio so me yi umodi ana police ni sia de ni ni busam se adan ana me chirim se e asase ho ana da me ko fo ma trete nko ana nipa ba so bekume ti soja fo mienu a mo se soja uniform ba me so na ma me kese enti me bodua ana mo se me nan mo se mo mecheme ana police ni se nana yesra mo ye ndi eduabo asem se obi trete no na obodua na mo so na dia ye tumi fa ne kotum ya police fo ye ni eduabo asem se de ni kotum a no de ko radio so ye be ran tade eti eduabo asem ya mo nana mo asem ti mo mo fo so no wada ne dia ye tumi fa ne tum ana mo jami to mo jami ja sin ni se twa atoro wo asem ma no e wo police station se omo fa mintum na me ma trete ne se mekunu eti na nana ne se omo fa mintum eti omo sa afre nana ne chiame no emotu kai fa infio bai ono mo se nana ye mpese ne ma metum na ja sin ni asem ma se ma me trete so bekunu na mo se nana se fa ne tunu so oda bi enti sa eye duabo na boy no na se omo en nane no so omo en nane ena nana se mo fa ne tum ono se ne ye cha no ye tu fa ne tum to mu jami na police pani na wo do pass ne ka che me se asam no de entwa yi eti se me hwe na se miniskam no kokoto a me fan ko reduce na enye omo de yeme no enye na me da na se eti me ko efie no ni 3 days time na asem man we jasin ni me ba de praga ya adwuma assembly man ya wo adanse praso me pa chan o sa ye jasin ni oje me ba praga si ho se me ba ne de praga na kwa America na de o ye police ni me ba cho da bi eti me ba ne be ka kire se jasin ni age ne progress police ahemfie ho amo agi ne kin egu boto atumoto ko se on fa pragia na ma da America iti e ko ho na e ko panche se on fa kin ni makola no na pragia no ni wura ni ho o wotakwa ana oyi kin ni chem se kin ni enso on fa mame ana me yesa mi so kin no o si free moto nso o hwe masum assembly man no o hwe masum no twa masigu o obobo mi a tietia ma me hwema no moja tete matade nyina tobo akua wo ye wadwen se wo hwim safuano pragia ne safuano every assembly man sem ena o ye den ena o hwe masum assembly man hwe wasum ti o hwe masum no ena o twa masigu ho enipa nyina ni hwana na wo ho edom bebre wo ho nti boy bi kura hwan na wonim no na wo ho bie ono ane bra kwa akra be bo no sotro se akua na wo ye ni sei assembly man na bra e be bo hwan sotro assembly me sotro se akua na wo ye ni sei
eti wa ba sa no boy bi oja nche ni moto ye adwuma so se nana de se wonko obedwom nana na abu obi ma me sa ofon na atofo mu wo sa ko hwi moto driver no so asom eti me da sam no e ko do biase police station eno no aso ko ye case na me so me ko ye eti ho no a police for no me so me kanti omo ya kona bra sa anti ye twa kwan sa na no otifie o ma police station obi assemblyman ba chance eti e ba sa so ye adanse praso assemblyman ba chance adanse praso assemblyman enipa ne to aba ma no wo ka ho bi o e na mo to aba eyi assemblyman to aso enti no onko police station o ma ho enti e no atu adwum no otifie enti me catch police for say me twa kwan ambre de bia me kunu me man me ka wan ye nipa nan lolo fa ye kwan ye ba nye easy na assemblyman na yi nani na omo so omo nka ho hwe no nesi ane me so me ma police station bi tobo ma me musa wasem bi ansa no ato bra no obo no na wo magina ho na me ma me magina no wo de me ma ne de omo ye ne se we na 19 no mo tobo e ya asem na me busa wo menka se kirem me se e bra asamre man ya wosan ye jase hini obo no na wo ma me ma dodo sa na na gina ho e pa cho mienu ka me kunu miensa na ukuru so gina ho ba cha na omo pata na omo wesene mpene se we na mo bia fa ne sanka no ho boys no so omo prince memba no ne me kunu mo bia fa ne sanka na boys ni so hu se obo ba cha okay enti uko police station no o man na aka se wo mabio me pa cha na me ka cha police phone se me mabio fi se nipa no me twa kwan ambre lord fe no so o ma eti me so me mabio ona mo se na kira me mra no mo frɛ no eti adachi e kwa na mo frɛ no o ba ye no na police panin no yes asam na mpasa kokoto na danse na memi nyane nti ono so na nane ni danse eti kokoto a danse na mbihia ana so bi danse re ka menya bebre no mo so mo suro so mo bedi amame no obeku omo ti omo so mo ni danse ana police man say ono kra no sa na che dia obeka eti omo aka asam no wo office ho ana mo mame woni se me huna mame kaka no mame nye no mame mo na kutia ana me semate na mo ono so hu mi no ye bibia me hye danse na me fa ne mra ana me semate no mo so ka chen se me so mi hia no na se me so me ya na na se me ye ni bibia ono asem ma no so hye danse no no so fa me mra police station ana no so wate ana mo ka asem ti me ka me boy hospital ka nyina no o ma anja ma me ti no abo kwa anti my talent ti ye me bisa police ni se ye nan o si mi twa so wasam ya bo kwa me ba chan to aso me twa so ana me ti me baby eti ba na o hwe ya wada etwa mu me wo fia ana committee for me enan ba se me body a medua no oda na chi no me ntutu ana me so body ani de me ntutu fi se body de ye mfra wase a obi adua wada chi krom oso obi adua body e wo ni fichiri na me de me nsa ise de me ntu se me dua a chi me ntu ana mo si me ntu eti me so committee ni pani na o mu nsa sam edi ne kwachi o se hwe ya my Steve Lonika we dia body woni fie nyina atra ba ono ane wo fa pe mensa a ne fie wo ye chi yi abedua body o papa no so fie nyina ama mo pom mpra obium na na tina me de kakresi amusi mintu na afu a me ana me do timintu ana mo se na nsa ne du na se mantu body na mo aba betutu etimi na me ka cha mo se na nsa ne du na se mintu na mo aba betutu a na mo ni se di body de ama mo betutu me de mintutu ena fa me pan ti me bumi se ogugalam ena me fa me boto fa me se ka kan ho digu me pan mo swai fi se me baba akokọ ss wo asinfo su ensuta o mo fra me sakra na twahwe da hospital etinam ka me kotu banchi skani me ho na ma beton na me da kohwe me ba no ti me du station na mu sa se me ma na ti moto so ma kan hwe ena me twam iti e tra no na ye du kwam na me kuso de committee for be ye kwa amawi agbade a chefom ne nya akọ na me fra me fa na won peske mame ena science ye kofi ati me kuru fa matter sa so down ena me fa me stebi otopan no fa ne sopia ne dachi seat mo ena me hu sa se me ma etu ni moto afa school mu kwa no na me se okofi ti me du seat ba ku mu aidachi eye me am papa ku mu si dachi etwa blagogo na hu sa se me ma ni moto etwa me abegina mani ma parking moto na si wo na wo ba me so na asem obi na no ka se wo na me so a me kwala ase o mo meka nche so tutu body na wo si wuntutu no ma mua no wo si se meka che wo se wo bie wa no kasa du mabu tu ti wan wo hwi masum to hwi masum na wo sumi tante no ebenyama na omni na afom me sika ne moto nyina na me nso ina afom yirim tobo me pacha akua ofa enkomo ayedie ugina nyankopon yanim ahonhom a etie yen doso woni ewani a etie yen doso
enti me ma fidie yi so no ye ntwantro mesrewo afa me ntwatro wakwa ko hu se assembly man ya police fo ama ne warning na won so yama warning so obi ahu ne nyonko a ontwam so obi be ye obi bia sidanse na fa ne bra ne ye meche no wodi ni moto atwaawo wo wanka hwe akuya bisa obi o wanka hwe na assembly man ye dey na obo masom o se me waka chem se me kasa du a obabu me tu eti obo masom na osum me nyama na yesom ne gu fom na ofa me pan to the pan na bubo mani so the pan na bom papa pan na mama ti bi kuru kwa no osu sa wo fa ho hia me eti bi kudu pipe bi ho no hu se wo te se me kasa na ma yaw dan na ma kan na ma yaw sa me kan na abu mi ye na me ku hu sa anti me na abo ne sa no ana me kudie me ka ba so to ba na no wo so mo no ni odan ni ko mi ku so ni me kudi bom nya sam ketwa teti mi ku atade nyina asamre man ni ukuru sa de abani wo teti mi ku atade nyina anti mi kuru sa koto na num o ka no asamre man ka ukuru me pacha o ka ne sa ana o sa fast ka no so de betwa me kunti wo fast ka na me kudi poja ne sa me kuru sa eti mi so me fast ka no na wo nim sa me betwa anti man bidiem ka ba fa ne kumusin ana obeso mu no che sekan no ana man ne ka me sa me ni ko machi so me sa me ko machi se kuya jai ni na na boy mani sum ka japan se na na wa so me sa me ni ko machi na boy e bom ne nya ba man bom re sa wo yire no ti wa na ba ne aseme man ne fa boba ana odi bom mani e che pa ya mani mu na mo jansa na papa no e ja me mu he tobo papa kumsi ne be kire won sa gu wachi no sabre ni nyina na assembly man ya wosan ye jaze hini no wo hwe wasum enti wo hwe wasum no wo fa bo free form nyame ani mu na ogina yo fa me tractor e no de bo ne ye den de bo mani achi te pa ya mo ja bai na na man ni ja me mu na mo ja se so ni mu na won kunu na wa so ni mu mode ade abo na wi na pa ya ade ti no ja ni mu so ni mu na won kunu so fo awo na da form a wo kita bible ade na wo yesa kumisi no en kan san so fo eti man kasa echofa mo pata e no na manim emoja ni tu sanche manim na moja kata manim ni matale mu na e na me sa me tente e fa me sika ba ko ne me gara me di bu nsuo ti me fa me boto ni me kusika no e na kumisi ni fa sika ne boto no se wa fa sika ne mame na bufuo wo mu to sika ne mame a e bia na obi de twa obi ana se bia no sa hia hen eti wo de koto ni fie enumre ye bodwo a ye maji e na me se mate ti me de me nyama ne ko gu fie na me fo kai de me hu me fum tale ne manim moja no ko police station. What they call here police station? Police station. Where be you? Okay. It's me do na say me man I dinka tomato. Akoye case. Ti me do na the police for na kasa ne sa na te dia. O mo buku asem na ye court na ye prison. Ti me na dom bebre su gu amudi case about. Ti me do no. E na police pani no hu say manim moja. No say what asem man. E dia kwa asem na wadi no. Na wo abegina kan asem na de hwe de o dia ye obi ma manim hwe nanim moja. E na dom agu na say we pra ne pa. Eti wona mo mgoni bi say we kan wabon two times here papa form miensa say ye kwa de kesi ba ni na be hia wa ha mienu ai no aseme man so bo no tinantale eti da mo hwe na mo nka na nya fese obi maame be ma be hwe ne sa eti maame mi ni abaya tobo o so wo mamema me pachan o mamema me meti hai ye fra be maame abra mi nta na me kroma samre man wakopai be maame ani achi enti na mi busa ododo se wo mamema afa pachan o mamema ye dodo se me mama mo ye num na mpanifo mo emiensa na nketwa mienu na maame mienu empanimfo na didi mfie sensen mpanipa na om de wafa no nya 24 years onsa asamre man ya ye kan wo hwe na obenya be sei asamre man mfa se obenya be 28 and ase 29 young boy me pacha usa ase eto de ne kura wo betumi awo no me pacha entu ye sure so wo mamema afa me wo mamema na yenti amenka so wo kunukunu wadane atende ho kwabra na betena se we de enye se mani na san mesrew menka se bia me bu animtia nya animtia kire se wo ye mema type te se me ye sa no ye ya atende ho ye me type ni agya kwa me wo ye ya atende ho ye type ba ko san ni jataba ye ya atende ho oba de echi ame de onya atende mo ne wo busi oh, you've read Bonticula. You're Emranti na wamu bosi no you're from Bonticula. Wa hoba de you know you Bonticula. Kwabrane. Wo did they say? Pacho Efrem Azekapia. Kasegu bibi ni mu. Azekapia ni udin. Azek manin sa fi din di kusi. Kusi.
kusimani nsawo wo mfie be say Pacho me 45 years. Ben ho 45 years. Enti wo wanyini sene assembly man no. Dana wo kwoto so se wo bo yere no. Mema ayira to aso. Dana wo kwoto so wo bo yere no. Oni no di ko bom. Me kwa na sa ene nana wo sa bo me yere biem. Enti oto na ne ho sa me ana no sa pelin so matade no. Akoko no hwim sum. Na sa wo so le a me wo bo me yere na me ba ho no ma. Me ba ho no ma na me ba pata kra na wo bo me aka ho. On se me ba makaseti yawo. Na wo bo me yere na me pata na wo bo me aka ho. Wo kan ho 2 times ni. Ahemfie na mo sa na ahwehwe me sotro. Bibusa sa na de my ode ya so unim de utimi ye. So munim de utimi ye okuro no so. Enti omunya no nkumi kura utimi bo me hwehwe am se kura na opese utimi mene. Otimi utimi de ni sa sima se me munim se no omia. Se munya na me nkunu nto enti se wo ka se wo ko boni bia ho boys na mo didi na chi no mo yese we na heja na se wo kura mo nche kura babo. Enti ama wanya post into Ubia our boys ye did a cheap boys has a flood boys now moya cloud no mu dinachi o yenana hey ubona ya babo adani se ya obo meira eno me ka so ahwe masum dia me ne ku no boy bi firi nchen hey ya felefo no oba ha unka sada ye hu se da me pa cho jai afi na plan kura no bo afukura ma me bone bi no o apim me koko enti akire no sa fa boba men kam jam ho kra nko be se menim kra che oba no o fa boba no ato se ka kra o mo je firi nsam no o je firi oba no nsam se o betwitwa no o de ko to twam nam twim ho se ena bia ho sa do mon ka cha de ye ma me mesre mo me pese na me de mensasi yaje o to na ma de yaje ma han mu nyina che se o de ba kokra bom kokko ameti han mu se na me kokko na me ya therefore me pese mo hwe be mai call into the rescue of ne yere ena sekan a na ne yere ede kwafuom according to omo efri gu ye no assembly man ne fai enti wodi twa papai ena ode ne nsa no ba bia eye metro side no the metro part of ne nsa no ena ode ho no ekogye endizesi asa wo hwe ho no mo na eba na bati so ho na mark no eda ho tenten ya se wo hwe pa sanka sa de we ekomu a enka papa no kebe pura ne pa kebe pura no mark ne da ho no. To those of you on the YouTube and on the Facebook mo amu TV ne so no asem no enie okay eye mo fa nko nanim na yensan enti se kan no no de ye wo ho sa odi jamo ho ade wo ye wadwe sanka wo ye dai enka man doja so no yes na o yes no jan ne yina ni firi oba no so se mimum no ne mbeslogo enti an kra o tambo ba no ato no ma doji no o to de obetu bia no ma doji enti eya na me so me kono so se me so me force so me ne be ko enti eya na man fo pi ba ho se kusigjae na mususu ye mu ana ye de jae enti mi wie no me se sa no ma na atu agu fom ni nyina na papa kumisi mba se minyai na sika no won fa nkoto na yeko efie na yaboto yema ya baba ji sika no enti anwumere no yeko police station ba na yase yeko akwaje sika no yeko ya wase tia di bia baba ji enti e police station eni yaboto ayede ko fuma kutu banji na omde ko police station ho timehwa eni enyan eye fasi wa okay enti sesi a oba ye nto aso mfiri ba bia no aduru ho wo de akodu police station post commander hunu de wani mu aye empanyimfo na hunu omo hunu ye na ye dai ba jo mo hu ye no na omo ni bre asame ma no so njo omo ma metena se na mu video mani mu enti wo wani mu no eho na ada ne poye esi omo maso yi ba cha eho ne eswai na ha no so pai ha ne pai no eho no bo tokuro tinase fo ne pam omo blai he tubo enti ehi fa hospital ne de koy asen hospital no mo pam ye na mo sama me ko fusu eni ya sama ko fusu enti de atua hoyi ye pam ho ye yi ya homa ni po ba mu yi ya homa no asemre ma ne bo no de bo ho no okay eni o ma ye den enti e de ko police station na mo video mi na ono ohun se a police for no eni abre no
ono so na fi wo Fred mpa ase hene no hene no so ne police pani ni kasa no de phone ma police pani kasa say we nya hene asem wa pra obi ma me say me ne hene kasa de na me tisa na nane kasa o pancho no nye phone no ne kasa nti oje hene na police pani kasa na nane say ya video ma me nanim dia ye de be san wo nana wo dum pa ase na hwe say jase hene ko bedwom a de bi ode obi ma me anim en na soma dondo wa pra ne pa ne nim na mo janchi atwa de be san no na o kate phone ana mo ma inform say ya fa nko hospital na ya famra say ya asem no ya de akoko ati dam pa cho first one na me de ko na mo ya asam to kan mo kan no office one me hwe we na sibi o mo sisa ye ne nana okọ ho mo ye nana o mo nya no hwe o mo fa ne tum o mo nya hwe na me dabi eti me gina police station o sun ka te police ni say me de asam le ko kumasi o ana police ni say me na me de masem ba bia mpa bia metumi de akọ ana me de ba ti bi bo me nana be mama ne wakoka no si dabi fakọ Otec enkwantena timina na be man kra o fie wa mo obi din mesra me ni obi ani competition na o ma me de ba eti wonu nkasa se mama na akwan wa de me fa so nyina me masase no wa beto me ame wo fa ba ko bi wa firi da sase wo me de ne to aso wo ye ho asieye a mo sie nipa kra wo asase no no wato no na se ankafo na me wo fa ne ye ti ye sie nipa wa ankafo na se nyina ha kasie no e no no wato so the any project eti me de ne to aso eti wonu ne de ne tia anti wo pɛ me de na kan de no de project eti me makwan eti wo se wo de fa so na oyi mi fi wo de na kyese onya kwan afa masase no enti die enti no waba ha enti me pa cha me ba ha sa momo ame anya sa obekumi fi se obo me bia wo se obekume obo me bia wo se obekume ti ye kodo mpo ase ba ye no kra no wo sa fra me ame na ba ata eti e wo kumasia oni language for nenam se atei wo sister asase abapa wudi ja wono wo sister twa bia mo wi ato eti bra na yen kote ankafom na ode matelafo ti omo ja nwan ne mo ba begusu nti omo koso a na me no mi no nya bo mutio eti mi nwan ne ma ne de phone no ogina phone so no na asem ma no e de phone no ko ma telafo no se obi gina phone so se me famle mo ne mo kasa ti telafo no ji no no bu asem pa che wan no se ye fe mata me wo kumase me na me papa ne na oche ba afo me sister ne dia asase ne ma mo eti asase na me sade ma mo no e me papa dia a wo dia ma me ti se mo koso a na mo nya asoko a meba ne asebe ma akote akafo mebom tuo ti mi wa na telephone so mo yempanifo no mba say na aba nti o musuro ti o mo baji o musika mo de ma me 70 million na mka che mo say ho no nya atadea eye mi ame dia nti o mo nka mo akoma nti o mo yem na ata apa de o de ma mo ye wura na nsi owom a edua mo wo mu no eno na me na nande ma ne ma no nti some papers e wo me wo fa ho na no na ohine no so age ti ho nde me ame dia say DM wa na ti da me pa cha me pesa mo bo ame se o so obekume me tubi nkwafuom me kwafuom anu ma krusa ba me so obo paase yenkumi nwuram se ame o mam no mbo hye nyina be ka che me ye ntosi fafuo mu nyina me ntosi akase ne nketo yesi nyina abrise ko me tubi kwankwate me bo de me tubi nkotwa se obia ba me ho ofie a hwe ohun yo na obekun akora ne onye okonwura mu a hwe ne ye na obia tubi nkana se enti dia me pese me hunu ne se wakoye case wo post station posifo no ama hospital form e woni wedu biase wo de akọ hospital ya pam sa akrata na ye de ma no wasan de return ya ko post station ho enpo de me pacho fosu meba fosu doctor no ya kwa mo hwe mo je form no ena wo try obo ni na gu e yisu wasi oba failing to ofeli ay maji ti me ko post station ka cha mo say doctor no fama no mo sitam bia o do man bia me famra okay test case ewa ha scandia wamoje ndia wamoje se ode police form eko hospital scandia wamoje trese eba dance a doctor ni no ne Fred amana babidi se scano na ye dibi hon komo wa afidie yi so ema ye ni aye nua ene ya de nyina Dr. Sampene ose odon efunu kasa wote Ofrey Krobea fidie so there we Dr. Sampene wherever you are a very good afternoon to you. I salute you Dr. Yankupon Israel. Wo ye pato wo ye pato do kra de na to aso jis de ka ho pato o de metumi aka jis ne de mo amfa ma de o ye pato wo freba fidie so be kire mu ma ye education kire se krata anase ankasa kura no emra no kire se bibi emse ne nu 1 cd kura se 2 cd kura ne nu nemom
saa mmara no ne sese enka yehwe eye nsachra yewum stand to be corrected o chire mu wo saa kwa ne so na wi Dr. Sampede Pato, a very good afternoon to you, doc. What wo enti eye test case se ye ka say krata ni wo fusu good enti krata ni nko post teaching obi okay mate California this year enkoma aye boy eye adanse praso memeti he me ye dance ni na ye ni adanse fo sebe ye mpetru trasam ye ni adanse fo ye ni adin se wonka ye ni a ye nkan na wo kan ye ndi a ye be kan ma me wo wani adin pa on aba mbacho me de ne se me mpesisie ena me so no me kan kure tra e betwa pa de ne me kan kure ne atwamti mpacho anti omo ya musi me mani adin sa na wote upedua bore eduabo de nka me mbo bi poda na trate ne ba so na me hwe de kwa na ani enyan fi se me kwafo mu a mo hye da yi nipa e ma ne sikwa ahoti me fam ne ma so me ko na ma ye ko ti obedu afo mo na nipa no mo hia ti bi dwane a me dwane ko yina na me kase ba kokra de mo beto me ka se me nane me se me nane dane me se me nane ma sabo ena puyam omo dan mo ni na ye hwan mu a be pa cha boys no omo ya hoho minim omo unnim omo ba afuo ni mu omo se de en omo se me nkobium na me podua omo se won nkobium pa cha ma mane omo me dwane ti dwane no omo se me dwane kra omo time so mo so me mu a me nkobium ti me buru nuan sa na me di dwane no omo se me nane na me se me nane ti ni na me bodua no eti me boya ma na buru so na fe omo kasa omo down mo ni na mo ko o bodua na ma ne buru so me bo se wa be kumi bia no ukumi ana wo sunsuo no na ne ma no wo ma me na obusafo unya sika no fiefo de bedi kotra kwa kwataro down wo ngu ti omo down mo ni ko he ono abobro so ono ahu se wa babro so no ene ma enkofo ni jai ni dwane ya omo ko ye edinio jai wo te ho be ma bo yire won so tna wa won tumi nya hwe na te odo mo da nya sa se boys na mu dinda chi no boys dana na wo twi moto no tokro mu ho na okopai wo yire ni achi no na boys bi wo satan ma na mi ni ho na uni wo wa mama na ntwawo nka me ka me ntra ada na satan mo ankyere wo men se bo ho satan na me me ho anti america oh my dear ho miawa no kan no pa do ho oba oni bema no ono ne yabuni yachia nya de owo bema to de bia bema kire o mensem mini mpagini bi okuro yi mu wo ye political figure abanda de free so koi na ono na ne mrantie bi call ne nchen onabo hwansem fone kwase asem bia nkofo we mu ye de ho excuse me ye de pese ye ko yo mu duka ye kire o mu bibi kakra bi wa o se aha nti mia kwan ne enko sisisi a mo bebo mama ne yi se me mamo kwan na mo kwa ya beka se honorable asumasi ene ma boys ne kwan mo mo koye de atie ne se ye koye wie wo ye wie na bebo amane a na mpagire de ani mu kodwa atoa tie kan ye kan jase hini akoto ne nsa wa abonten wa pa wo yire ni achi menkyere wadwombone ena ya asem keke na meka de nke hono yesu ya pai na ni achi bi tinke ye ateka wa pai na menso ma pai eduru dia de na sese ekodwa ato ayako na watena ha ma na pai wo yira ni achi wode sekan ate wonsa ho prepare wonso bi asa ka wonsa kura ka ho to de bi otumi bow ho mu tete wata ade nyina na ote ho hwe nioma bi wo hono mo a udin kan dan abodansem kakra di uwie na obaw nipa sumu a no ama nipa na hu se wo san wa adwen wi aso obia wa abodansem woni mo the fact is wo to me no enkyere se obi ntumi nan abodansem adi mfa nkyere wo memeti ha me wa abodansem woni mu obia wa abodansem woni mu so obi nan abodansem adi mfa nkyere wa menka se bia utumi ntie o dari bedru se dani dru hwa sa daru na obi hu everybody has abodansem in him or her
Obadi achiame. Faye bewura amamre mu kakra ewa ha. Na yenhwe. Sejase hini tumi gyina abonten to ne nsa na. Eno ye asimbisa. Eye amamre in general, not necessary ewure yasemi hunti. Obo. Akra me dase yenche yetiefu nyina. Ohini bia yenya bo ohini nko a oni ho kwan se okun ewa abonten. Efiri se ebra obeso afena mu na wesai se ohini mfa ho ne ohenko a woye se woye bonkum se woye nifa se woye jase yanko abonten. Efiri se emra ne bo ho ban se esan se wonko abonten ti obi anso ntimi mo empo obi bo wo a enipa kro no se ne etie bia obo ketu obo kese o obetwadwan enti wo emra ne bo ho kwan ban kwan sonko so ne saare enti no se obi mbe bo atwadwan dia menyi ni se obi abetimi de ne nsa aka ne saare enti no eni se wonso so obo obi a wonso so obo obi a wonso so wato emra no fi se wahene enko abonten enti wahene de onko abonten enti so wahene bia obeko abonten bia no wato emra enokra no mentimi nyina so se yebetumi atu na de so ba yebo ne ko adu a yebetumi de abone ko adu ni atu na de so yebetumi abanisa bi se si ye hwehwemu na nya bia enya yiri bi na bia nipa ne be yiri wo na obi ani ho ena bia wo ye se wo so be defend wo ho ana se bibi etesa na emumu pa na waheda ekototo nsa se me ko bu obi pupo ni ade a eno de emra no ma okwan oba akura be ma wo hene won si oba akura power abondin o osuma me yeko frɛ ne brɛ ana se oba ma obi akoka ana ye frɛ ne brɛ wana na di nkomo na wo hene ko tete ho se woni oba agina abondin se ne pa ya ne kura no amamre ne nyintum. Okay. Enti ene ba bi a wutie ye mfiri bia no sebe ohene nto ne nsa abonten o kurom ho ba bi a wo bia wo hene ko asa ahene wo ohene Tupac for ne ko abonten awurai ede ne nuoma edi adanse kire se asamre mayanka asamwe de asamre mai de enka asamba onu ne twitwaje obi Debbie, Asem Wedie, Asem Yam dodo. Okay, you bet here assembly man and so side of the story. Dear, your man or the abba, my men share, and your more the buy, and my men share. And when ye, the other buy, ye. Kofabra, pine in our the abba, Monfa pine emra, what the pine if you dance a pras wabba kumase, Monfa pine emras is yam for mammy, Monfantre, Merty for shibi. Atadia ye, atadia bay, Eura, Muncha tadia than Phantos mame. Aha. Where you were full matter, dear. Beman, dear, no. That bena, what are the years say no? Yawa day, dear, me copatan. Dana or pine and yechino. Sad Danny Dini. Emojana Kikemno. Sending Sakai. Oh, Saneka, now, had no china. Mojan win, and a so Musado. We are assembly by Zano. Okay. Enti obade atade na ye dai kyerɛkyerɛ o ye nyina na o ma commentary wom atade no na chi nanim ne bo so no ne nyina atete ya sunsan pa okay asem keto atumi se na nyemre na ntokwa ni mo hye okay na o mo kyerɛ we ye assembly man sa no okay sa no o mo ka akwa bi bo nyom no se we ye Awurade sa no we assembly man sa no okay connect one ne ma me na oba no so nse ema ne de so nti Awura we sa dada tade ye na na hye wa na de kwafuom e pa cho dabi we ye oje me ba ne pragia na ye kwaji kin no na obo me titi mata first one den we so ye pragia ne de na okay okay pragia ne de na nso nie okay okay also ye jase hene jase hene so we so ye jase nso nsa no okay okay afei the last one na ekuta mo no mo nsan fa no nso nkyere we so ye pan a wode kwafuo mu a ntokwa no kusi ye no montwa nto so mfa mame enti Awura wo de pan ifi adanse praso na aduru a achan ode ka de bo mi ama na no na apai ni twa mi asana ode bo ba ne sa bo mi ti na me de bai odi nkan de pan we na bo mi na amwa no
or the pie when you huja the bomes are na mama pan no din kan de bom ya ti na pan na no na etwa me mu maso baby atwai atan etwa me mu maso a moja ba start boba ne bom na wo say pan na moamoa e na ode boba ne bo ho na ma ho ne fa dia no ato ofa dia no ato be ma na ebo oba sa wo ye sure asem a wo kai ba to nipa kura wo bebre okay o se wo ye wo hene me pa cha o ja sen sa ya assembly man okay mate mama mini me nkomo edikan mama mini me nkomo a edikan awiai adofo ni adehye assembly man jase hene adanse praso ye befrew asem we ye awurai kai sabe ye bo panyini a opa anyini mama v and now we mama v virgin mechiao v mama mechiao ose na utira bobiu sana asamre maite abobiu enti se asem si fia ye ka enka no ye kofra asamre mai na asemu ma fie na emu ma asamre mai ankasa nso na ekọ akotwe asemu abafie dia ene sei na nanum anim hwe nanu ayaka muntie o police commander for Fraba Asante region ha Asante region police commander for Fraba ense ono so kra de akoto wayakanu namesake akoto bibi ana oba bechia yewura santimewura eka asem bi kire no Otec FM online kra capture to so ya na sem o ka ye ne se ono mi santimewura mi manie se mi hiawa me me afre wa mame obi firi baabi ba oyo hene na wodi midin ena eba memu obi mfa midin emeye de ense so ode ye se mimi hiawa me me afre wa mame sana nananom sebe adwuma na no saada ni post commander fofora waba na okochia santimewura no enie se mi hiawa mema ya frew amame sebe oye wo hene ya bo adwa e de amawo na se ya mpapa se bibi seisi dia okay entina na jase hina wo ya assembly man ye besa ba so awia fake homeopathic clinic foaba mahu reverend doctor kankam wadu ewa ha enna mahu Dr. Bismarck enso ewa ha empanyimfo mienu efri faith homeopathic clinic saaso ye eya yaresabia onum nsu tiabo bio mama v and then you yusu term ne pa omutia bobio kire se adwen wo ho na onum te yade ase yese kwatre kwa oso obeba ontuma ya di nka tie ni din aponchi woka kire o se me wo jondit yaduro mane nyon so nkire wo faithful ba na wo kire wo yade ni mu a ohunu se yade no otiase de wote yade na se nim yade no netumi sa yade omo na din fidie free India mamu ton akradia bagana ha ne non ketenkete no adwuma ejo nyansam ketwa empanyifo munyimutu ate maboduma mugusun so bo that's right nyankopon hira mo ena wiai yasan ba mo akache faith gidie no monfa ntum mayen that's nana Asante Krobea mo ni adwuma pa wo so no abadwafo mo bo na mebese oti asese djuma udi obo ni papa piafo obo ni pa piafo ni pa obo a omo no omo do so chen omo a omo bahama yeah omo a obo omo hu no omo do so yeah de bahaye mu kakra bi wow because sha djuma die we dipa e solve one problem no e do so pa I'm telling you thank you intino mo nkoso na mo adwuma pa adwuma dase that's right now Faith Homeopathic Clinic yen CEO Prophetess Dr. Elizabeth Asare Boatma
ɔsi yɛmfa nkyia sonkoma no abadwafo yɛgye wɔn so na yɛmama wa so o adwuma pa mo yɛ ho yɛdas asanteman edamose good na asanteman so tamochi saa so na Faith Homeopathic Clinic sɛ de odi kan yɛ no yɛma yɛtimu ɛnyɛ yɛ dɛ ɛwɔ de yɛtimi yɛ ho da bia yɛtɔkɔ so sua adeɛ because yɛpɛ sɛ yɛ conform to world standards wɔ ayarehwɛ ɛne ayaresɛ mu no yɛpɛ sɛ obi ɔbɛba biara de adanse pa ɛkɔ nti meka sɛ yɛpanyin no ɔne 4 other doctors a wɔn ka wɔn yɛ 5 wɔn atu kwan wɔn outside the country wow ne nyinaa yɛ adesua ɛne mfidie a conform to modern treatment standards. Wow. The person side be shem kena na bronya obi oyare bia no otime ba. Good. Enti no ye de nyoma pii ena eba. Say ye be introduce system bi a wo ba ne hwe wo wi a ye be connect phone no ama ye system bi. Ama wan kasa wo dia monitor odidie ne wo nyoma bebre. Wo fikra be prompt. Good. Na che say wayare hwe mu no ekoso wadunum mu ennioma a wo ya ebeboa wo ennioma a wo ya emmoa wo based on yade na wo de baye no because na ejidi say yade bia wo chiwade yade bia wo chiwade na wo nipa no ho so wo chiwade nti time a wo yare no ensan kofo wo chiwade nka ho because wo chiwade yade a wo nam ho kra na hwe ne wo no wo chiwade dada chiwade bia so mfa de pamba wo obi do obi chiwade kana wa ha no sure enuti no se o sign de wachiwade esa akobo yade so a ante se ya moa nti Faith Homeopathic Clinic de oba ye jimre ye treat you as an individual and we ade ba ko ampese me boso pa headaches ti ade so uti eya o ya ye best so say empentem enkoto painkiller mamia mi nkowura ba bi nkoto todno ma bi empentem nkoto tonuro nom se pain no nti there are 2 types of pains. In terms of headaches, tipaye you mahudo mienu pa. Scientists a group you know. They can have be tension headache. Tension headache and your headache free bibia. E bi wo cry ba no msuo na da no abeko. Okay. E hia so beko akọ no madru bia. But say a cluster headache. No chese ya dear poti bia na say condition bi e wo mu ene dia ba nana eno so do opa wiwi ase painkillers na udi agolo e kokoro e be sa aba e community bi na sa aba e na kai se painkiller na wo wi no e wo de ekoyi wo ni paduam o painkiller na wo wi na wo de ekoyi wo ni paduam enti uwi a men kasa wa fa ho adi e wi ase mansa ko bom ko atwa ya pomode so e de desi ho ye de bossa die hu kokon ye fe no antimicrobial day World Antimicrobial Day. So now ye can say sa ya no ye moye timun to tonum. So wa bitu sa dru na dapa we hia no ye de ma wa enye adwuma. Oh. Just say ye increase doses. Ye increase doses so a enye ma obrebo, enye ma osa. If it's a painkiller be a wo fa no, no say a contain 30% help, 70% chemicals. 30% help, 70% chemicals. Now, 70% chemicals, no, a jenna, as an iridium. Wow. To you be on the biada. Chemicals are all born or iridium, no, and yasem kito. A more. Now, it's now iridium channels, no, a cose obra bueno, sa. What you say? And Untina, and when you say, Ubebo Tima to turn ranum. Who said, baby, be a touch ma when you pay ma, Bra Faith Homeopathic Clinic. I did be hokra, and will send soon. I want them now. Okay. This is tension headaches. And ya dear potty be an adeba. Told the beer, drumedia, yada, jail home, any other, no. And you make a credit in buffer and you soon, the pediana so quite often so I catch you say, the whole year on pay. I'm arrested. What I say. Ha, now the effect of cluster headaches in a day. A bar or the upper we are painkiller in Udiagolo. A court military bina saba. And only a troll search ma tobi abba abeni pedwenim. Okay. Now so nam sa uni hunim dieti no. Unya so ti o ya Bra Faith Homeopathic Clinic. Na yen hwehwe otipa na de ne kofa bae. Okay. Na yen chew ne chiwade ne koye na honto. Good. Because obi o ho a make say o otipa ye bi a recurrent ekona aba. Ewo mu ane no akọ mu ane no aba. Eni nyina ekona eban e kire de ye koso onipadua ni mo.
na pain ya dia nyankopo nyansem no eno na waya ni bibi ti say alarm ema ni peduande ka cho say bibi nkoye ti uti pain ya em kanka pa ni pain ya utin wo tinim na ye ka pain ya utin wo tim so na onyuma de ba ko wo ho ni paduduo na etenya mental disorder no adwene mu hawo no nhwehwemu akọ say more than 3 million of them started as headache. So tenya tipa ya dia na to nu anoma oh how because unim de akire woni paduanim because sebi adwene mu how no dodo na de ehyaase a tipa ye kwa so ne fa so danadi ntumu so ti yo ya nya de adidi agro ekototo painkiller bia enom ese oba ne hwa de gro sebi ne dambi ne pese ba kra na ye hu ni ntemti no ne ye sia no sa tam ne nko ba bia e na akoka ni padua no ama atimi enwoma tete afa so enu ti mesrew se uti o ya uti de mesrew wo se ye kan empani bu baby se onya twa wo woti ade aka ya ahoma ese tire e ya de kese ye pa hu ya so kasi obi ti abobe a ale na kasi ne nan abobe ti na abobe enya ne nan ana ne nsa ana ne ni ti ho na minji room bibia control ni pedua teni kwa ni pedua no faso bia ni so sure enu ti se uti o ya emfa ne se tipaye de debi wakoma kra wo wakoma se wakoma ya unte ne wakoma ni butmati no obeti na wonsa ti be ka se wonsa na ya no akonu maduro akoma no problem intimesro ene day utie ya baby a wo bia Faith Homeopathic Clinic yes pain eye kwan ba ko a odoma nkoma nyankopon ema ohu se oni padua no chemato bi abem na se wonya hu a ema otimu nkoto aduro fa bra ya so ye na ye fa fidie nhwehwe oni padua mu ye hu se pain we eye tension pain and say a cluster eye pain na die poti bi na dia ba o se adekọ ne ko hwehwe ne solve and I say pain we die eye brebi keke na onum sio da obesori na ho atọ wana ansa na wasomatimi adwo because so pain na no tum na akoda na say ya de poti bi na de ba o makwan amasa de na to akoso ayekese good na ehu pa fa number no na frame good kumase ahene makokoben 18 mu hwa Faith Homeopathic Clinic u be chef dim yes kan ni padua ni nyina na why the screen so na wa hwe bi u de oba opɛ kra en kan ya de because de oba kan no afidie no ya be scan asa ahu esisudua confirm de wo kan ye no se ye sa na ti ana se ye nso na wo ba ye na wan kasa na scan wi ya ensem ebe ka kire no obohu so ya de anka wo de ba na ya ka kire no enu ti fa number no the phrase is here 0244 58 38 59 0244 58 38 59 na shane so say over 3 billion people na wiase nyina omodam e sha se tipaye wow enu tutu ya emfe ni agro mo trimu nkototo aduro bi anom na wanhwe ya e bia edam na wo so no wo so dam so nti bra ni ehu ni tem na yentu ase na ho ntop good Dr. Wismark fakaka ho atia na Krobea Asante ya beda wasipa wakunya ya de maye yeah nti anu na reverend akani nyina no nse obi wo ha won oba obetena doctor nim kra na ni referee ya we no obi obetena doctor nim na ni referee ya we no obeka bi kro beja bi sure okay fa dia ono so onya stroke de onya stroke ne de na ba no obeyeda akasa me ka se bia na no achia nso firi no wuba ontimi nkasa se na no ncha akra na ye wa acronym bi your friend fast once fast FAST no you know symptoms no stroke no symptoms no fast na ewum no F no chese face dropping bo se nipa no ho ananim o tin kase na anim egigu etwetwe no ase bibi drop bibi tigu bo so ase ne kon ho o tin kase ne ntinu no amu twetwe no na ewum no chese arm weakness ti bo se ne nsa no ayebo ho ayehodwo ase kakra bi ase no honam aye bete opagya no sakra na eno agi agu opagya sakra cha seconds kra ma ne nsa na asa be kofom na etitiriti na no ne femfem no na am ne tingling sensation no esne wom ne chese speech difficulty ontimi nkasa ne kasa na sluggish e fra bibi atasia ye kasem
anaasɛ aphasia ɛno no kasa nipa no ho a ɔnte due to say brain cells na wu nipa no nso ntimi nkasa kasa yɛ blɛ kasa kɛyɛ koraa ne atasa nso koraa sɛ ɛno amɛkasa atasa wenya atasa ATAXIA and your aphasia and so on. Okay. Ana teen atwa to time to act. It's nipa no sense na wu no moja ni ntimi ndefu sane enko adwene ma adwene no en respond to nioma no say bia ne nsa ne nanti akura ni bibia na delay ne na rubo so otwe ase so hu satam no obetwe ba kwase na wadu anim ho enti abasa na nipa no obetno anim na refi ne nsem bebre e na aba faith to me party clinical say the reverend kan no mie wa no nkasa no na machine no kura screen ni body ni nyina ehunu ehu yare no yare no so hu anye so hu ni kwawo o hwe organ kura na yare no se mo na eba mu no akoka no sa na machine ye ne dwumo enti se ano ye prophetess bebi obi ade ncha so nkoma no machines o mo sa de aba no se the reverend aka ne se connect am phone enti ye friday bi no pharmacological treatment yare bebre wo ho na omo aduro se dai amfa futu anka ho ayare ne nko se the reverend kan nyoma bebre wachi wade amfa futu anka ho a enko sure and mama bi buy was so nya the pressure no the pressure course no around 20 something years mama ne buy no 60 something years what that pressure do so sa aso be je say okwa pressure do the man ye bibia so mama no odi nchine pa o penchine papa and your ma pressure no buy echi na mama ne ye and so buy a whole within some months no say an pressure no kra akosro kra pressure no akosro kra ye bia be 128 wow akosro kra so no so ono no time na no other pressure do so akọ from kra ye bia be 130 on difference wo be some months and years and to be the san your man nyina kan down from quality treatment ne mo aduro no ne dey futu kan wo lifestyle changes cause you are able ho no ma lifestyle modification na no so hia ye de we nyina kan ho nti ho na nyesa machine ko an machine aduro kakra futu kakra na ne nyina no bo se be kan bo a ya sa de detox no aka ho kire yen mo kire akwan ye wo ahinima kokobin 18 wa ti wo fa number no phrase si a ehia mo anyina ye adwuma Mondays to Saturdays ye you say ye adwuma wetima abo awura ho no free ha ye say ko doctors ni bi so obe hu ye Energy police station wa Bogos ye old Asida clinic on anase boga abronsa na chi wo pe okọ for the Landry Managers Road Poly Junction Accra for nyina be hu ye Sotium Antieku Junction wa anase Abuya Junction say the medical kan Kumasi Asante sa hinma kokobin timonti de oyare ni amoso a faith ye nya ndwawo bra na be hwe no nya mbe so bi ade yare be wemu very amana mutie ye no so infections na adokromo no betna steam na so mu me steam ade no cause bro nya be mo chichi nkokọ ne nioma mo mechi won so bi na nya kama mfanye ade enya kama ti mo message na mani ye no nyina abra awona wo pa abra bo number no ma na ye betu MTN number ni 0244 58 59 0244 58 3859 and at go line is 0275 96 94 14 ya bada wasipa na ya da sempanyin for amisha mo na djuma pa mo ye ami shako de ye ba e wo say ye ba ye nu ne ye fampie okay but hama man de eh ho yakọ ye ba ye de wa besram pia mone kasa me ba de o sha ha de odo okay akura bi na one ne papa nam na won hwe na ai ni abaya kama latogifo ni bi abaya no hwe de form na Coca-Cola shape die ni bi se ne ye kire ye se obi wura adore sentimu a onya Coca-Cola shape no na akura no wagina prim no hwegei ne nante ne ade backside na no ho show ena ne papa boarded ko hwe so die na ho hwe o die o se da se mizian arafo o akuraro na sebo aoka okay muma mitwa me homra na yento aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Heavy Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusi and no mama Wadia Ba. Busumi Pini, Mentia Siemedo. Tie, Hepa Plus Mixer, and your Juma Ebe Yoni Pedren Mono. I feel cran Ebe Yon more. A dream my general well being. A Busiapo would do him ye, as Nibia. And to me, Manon Perfia. Hey, share, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Now I'm one Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus Nina. I pay for a battle more manufo and Quada when you feel to me come. Our pharmacist and her bash at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapo drama. FDRG a dreading crack so ya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Can you won't be a tram? Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum obi benya wa na free yade ena apomden so yenhye nkokwa energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de omu kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa omu yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jompa Ora bra Debia Sanopo Evio Enumero Mehu wo mifia hebia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimui enti wo pese wo kire bi se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie
na metu die yi bi nanso ankwasiaga ba akokora de enkofo yi se akwasi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye mi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unnimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be the batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mo kira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breakfast sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me gime Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamo te bank in 1980 wamo adwuma penti wamo atre wamo nkwaba mu wamo anya branches mako enwotwe ena wamo anya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamo dimu akotene eyi na wamo nyuma pa wamo eye no ebi enie wamo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mensumi yabosi amedebetreme dumemu na kwambe na mefoso amesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia ye deba abaye juma efo a omoje omaketua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntise ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Adafo yadamase yakoya Yasan Beba aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi no asugusu a wutie ena wiei o heye live ena de ya no aka ya chene nso sene ya wutie Sechedumasi Rural Bank PLC eye sa pepepe enetie emfinhie aduanan numie ena sikakora biei eba beboaze na yekan Asante mu adwuma a wonum guso bonya asem ketwa afi apema hankro duo wotwe no wonum baaye na yekan wo ba Asante mu a adwura Sechedumase
wokɔ Sekyeduma si kuromu ankasa obedwa no ɛna wokɔ adwura ɔno ben GPLTU for dan no woba Kenya ase a abrosan ase hɔ a station hɔ a ɔmo ben Kenya ase MA school no wɔ Kwabre ha anwonaga ɔno mu wɔ Jenedwom hɔ aboabo ɔwɔ post office n'akyi asawanse kwa yi so tafo omen club 600 mo fretro school no ben no edum owo boss FM akyi hɔ Moizongo onom ewo second station hɔ ɛna owo anyina su adwuma Sekyeduma se municipal mu owo kyekyewerɛ afigya kwa abere no ofomu edi dwan mampo municipal mu ɛhɔ nyinaa no owo mobilization centers sa wode wo ho bɔ Sekyeduma se rural banka onua dasani no kre me se wo se usikasem on papeda se ubetumi abebie current account wa ha enu no COT ubetumi abie corporate current account wa ha yentetew ena ubetumi abie savings account sika ne da ho no ne yesande nsi hu si ho ma wo susu account ye maba wa ne yemrante ne beba wo nkyɛn ye beba abegege de akoto account ni mu ama wo me bada achi bie to akwada ni tri so sebe nkakra wodi tumu no na akwada ne nso nyini no na eboa no ewo ni sikase mu fixed deposit no interest rate e wo ho ne ye kama ye money transfers ahodo ye Western Union mobile money transfer interbank transfers ene ye tumi link wo account ne de ma phone no what you say enti ba bi a wo bia no ubetumi ayi sika de abeto phone ne so na de de udwuma ena he wo ne ye adwuma bosia de uhia bia wo kata wani atie ni na ya ma obi bosia bia uhia ma akuafo besia ya ma group loans ya ma overdraft commercial SME microfinance ni susu loans ene ye oba ko efe ne smart loan and ya shada ye de ama woni a aka controller akata general ne tua wo no muka what you say odo nkrata abekere na ye do besia ma wo ye wo bia ye de ma ono mo eye ankura nyuma enti adwuma wura bebie wa account wa ha na tua wadwuma yefo ne ka efa ya ha Sekyeduma si Rural Bank PLC so ono ye nama onua usikasem eko smooth yeah your number ye 050 168 2737 and 050 161 7924 unya fresh ahoma we ya Sekyeduma si Rural Bank PLC ye beje so ye no be kasa de wonti ase no ye bechirim na na we 3P garlic mixture no ye dura Piwak natural health for na de aba onua da se ni bubu se o eto de bia onipadua no ya na o feel very weak to de bia na wapone waposo ya na ye wo ya emoje ntumi nni afurusa ne ye ntito de bia na oba bi woso onie eduru awonom a ebeboa wo ama moja atumi aflo ye ade ebeche ho denden na wo sori akoyi wadwuma eye 3P garlic mixture eduru we natural garlic wom enti so onya binom na operation nyina ye a ebeba abegina ye o cholesterol wo soro we immune system no en function ye wapode waposo to de bi kura ho no nom 3P garlic mixture na enu akegina mu oba misi ye ba kol na ke bada ni heba eni ba bi eto nu bi abenya bi freyen wo 0248 928824 ena 0201 000021 na Awurade fie heba center eye Dr. Amankwa ne da no enuanom ne adofo ye kan se wo be kuma se kro no mbosie Red Park a eho na Dr. Amankwa wo no si ba bi atokro da wo nipa duan mu bia no aduro bewura enti senemu yade bi na wakote ena wako na enkwa wudi be we Awurade fie heba center ena se wo haw bi ewo utimu a papa no wabin obeye mu adwuma ma wo amwanyu ahoto ena mogabrusuo bi etwere yade etri di stroke yade wunti mu twetwen waye mrempam unsebuo mu nye onso wo pa wo bra Awurade fie heba center na abenyu ahoto Dr. Ankasa number eye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and abapamo the biggest online shop in Ghana. Ye kan onia ko Google Play Store and App Store ya na be download the app no abapamo. So we download this app here the most credible online shop in Ghana. Ye ka say enti download me anidwa de na wuhia enioma ye use what them TV fan air condition sound system and wo pay phones
Ope the wa can name it. The we ye biano ye tobi. Open your ma ye use your kitchen. Wa boboso. Ope toaster, microwave, blender. The na we here what the akeka ni nyina ye tobi. Entade a ye shei enoma ye dinua na ye ne papa no eya abapa mofo ne ye ton. Ene enoma no se wo oda baby a wo bia ne ye de brew. Ye nationwide delivery. Ye wa abapa portable washing machine. Ye no eye 399 Ghana cedi pe. Fa ho to abapa mo so wate. Se woni phone na ade be download yen app ya. Ge number frɛ yen. Kan de wo pe. Ye mo ne bo nkyerɛw. Tuaka ne yemfa wa de mrɛw. Number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 and every Asasu Herbal Center and na akwa kubi herbal powder diaba na enuanom ne adofo kubi herbal powder ye kana semi eye powder mu onwanwa eye powder mu onwanwe ye onwanwe ni kubi herbal powder ye waba nanso enche ye amanfo nkankane mema wonu de fidie bema uyiri muwa ebi efri untumi mane hon sepe no se wo mo ba ho sepe na se nani gia se wo hunu nioma so a osoria no pa no to aye yinwom a no kotokoto miwura na no pe ube didi yemi mofufuo kakra ne adwene nkwan kakra ma wo aponche kakra she fridge mu o memfa mo enkane ankwan fa manfa ngo kakra ntumma se ya no ombusa wo na anko ne ho a oka ya dwo yadien di oni manie me dia mamnwe ho wahu untumi mane ho ntono be me owani wa wo twempna ma odofo nani nye wo mfa wachi me ka se wa ye mre be me fo wa na afo aka ketu abi yade bi nti uko 2 minutes ona ada wo hwinim tutuo etumi bidi kosua enye ma no mpesa brigo na wo ko join ne de ombe jawako ade na wo magi kubi herbal powder we eye natural sa powder we se wunya bi differentio de na ono mo akwabra ni wawie o enefie pocket kubi herbal powder fa yo ho aduru wanya match bi a fa kobo agopramane so beye de agoprama so beye hye kubi herbal powder ejatuato wunya kubensu a sabigum na kanum engine ne beboso tane ya fe na bebo tane dabi kubinti yenye ne sa ya make so atiase oba Otec FM ahwehwe Asem Beba Dabi before obenya bi okwaposa heba Misty heba blazer rekwa ni nyina omrum ubenya bi okwafodwo heba ewa Asante bekwai ebi wo ho okwa smart heba ewo boase ebi wo ho ofata drugstore wabu akwakofodia station ho baabi adavi to aduane no ubenya bi wo ho ene ofata drugstore ba konso mfensi adankwa ame obe roma asore no ye kan se yade kwankro bi nso na abeto so a papa na wono na Asasu Herbal Center woda no no ye sofo ye frere sofo asamwa se wode ne ye cancer kokuram wodi ne ye stroke ana wodi ne ye arthritis wapone waposo sebe kwabra ne hunsuo ntumi nyemba hemie nie kidney mu hawnie esichire yade nie mojabrusuo nie de wasasasa enkono sofo asamwa besa ne number ne ye frɛ no eye 0243 505775 and 0244 166602 unya fresa homa we ya we a draw of the moment the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos a draw of the moment a draw wo fia oye Ghana fo no kre moma yense yen ho se ye wa draw ma wani nyi se wo firi Ghana akwana sama okan no o se ya na ye me yo eya me ya se ye ne aye wo ye de na mu me nyusu ye de nie the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos ejatuato onuada sani se wunya se no we bia wawie o general well-being no ebegina yie ahoden beba yade be na se ya wo battle wo de adwene wo nipadua na hoden ho kane de aka nyina beka ho enti wa watenka ate ayira infections na wo battle ana wa ye mrempam mojabroso asichire yade stroke yade ben hwe dwene well-being ho
enu a wode dwen ho eye hepa plus pavi plus boss se wunya se nwo we bi na so no mo a wawie be makra de wunya kwadu bi a ye ditu akire wo ye oba wi atadwe bi tu akire ebeboa wo wate your number ye 0542 778572 and 059 136788 na Volta Real Limited ye di nsuo ne yetu wutie ne ya wutie mu se wuhia nsuo wo fie ho wadwuma mu ho ono mu ebetumi atu nsuo no nu atu yie ede amawo eye Volta Real fo ye kan akwanya no aba amawo ne onipa da se ni keka ho na woni Volta Real fo nto kese ahodwo da ban ne main office ne wo sunwan tachi ma ne do ma nyina wo nkrabata se wo fie ni wo sirem ye bekọ ufie wo sahwi ye bekọ ufie wo takorade ye bekọ wo won kran ye ba bia wo bia Volta Real fo ye ni anim adwuma no kumase hakorade ye mfikyire kire sa ahodwo da ban ya ne wo woni ye nto kese enkwanchafo betu bi ma problem na anamu frɛ ye nie mesiesie ma wo babo ho drilling dia o ma ben na wo ni munum adwuma eye Volta Real Limited on number ye 0244 299520 and 0266 432210 onyame wo ho hebal onum na de basenro na ba o ena wie ho na etiemie na owo yefunu mu hawo sebe ne yefunu yade ka ne ho a na fie gya dum enya adwo ye asam de na sam ko na wo de ediament na ho basa heba capsules wo hunti me ma asam mfa na asam nko ede kon de na wuhunu no enti pobasa heba capsules wo bi na de no nom oyefunu yade no emfie kwadwo pepe kura na atena so ebekọ wonsabu a wo problem wo ho no ebe free ho amwe wabu nsa smoothly wa ye mre wo mpembe ma sebe udu sini animu anioma nkoye nioma nkeja no basa heba capsules ene beboa o cholesterol wo soro koko tumi ba na pai sebe na ho kyereo wunya basa heba capsules no no mo a wawie ya wo basa heba ointment ende me friend about time ku kire se wo ye ba time na wunya basa heba ointment ibi de srasra kwada na asabra entosi ahohye asram pampers rashes ebintumi nya kwada no da eduro na eduro obata wo benya kora nka fada na obani nku na bebo akwada no ena wo panyin se kakaje se wo nsa ne onan osayenti untumi nyi unipadua ne ho na ntemo apropro wo rompa bo ato na krama de ko unipadua no enka wom fasrasra wo ye dwumaden ba no wabre fa bi twitwi ebeye bi nyina ma wo ba bi eto onu obi akwa abenya base no ibi ya number ye 0244 267725 okay enkoma na ye bo eye akua frisia eni free adanse praso panya no ode kwa fuom nyina ode free praso aba ye nani achi benkum no ehwa pai ya yapam asamre mai ya wo ye jase hene esan wa adanse praso ho na asai jataba frɛ no first of all oni asase bia wo na ye adanse praso ayewo wode ama opimso de ama na blimpon hene na okofu kwabna bonsu then na dom pass hene anti na dom pass nkuta nkrutu obe edu osonson ena wo yem patam yanti adanse praso nso ye na dom pass hene na e na sase otumfo de ama na atana so na le hene na jase hene me na wutu machine bla ne ma le hene na jase na ma le hene ni e kwasa na ho ya le wa manone mina ya di se me hwe akire ni jase hene ya na me double as a member of the electoral area which is Adanse Plaza electoral area na ye afeso aye jeje asase to ye omomudua emo hene waterlock areas no waterlock areas no wura no mana dom passing na de anti wa obeye emo wo mu bia ye de be ma obeye obedua emo bia no utua to a land no omom ye koko oso no nso etua eto we na no ye de ba bi ama ma me bi fen Adisa
ema adiza no wɔyɛ fu maame ne betua ɛmo to no wahensi a awuraba yi sɔre ya wɔse ɛdɛ ɔno ne nana asase na yɛnim baabi ane nana ne firi sɛ kuri ne bia na ɛnyɛ ne bia na no dom paase hene ɔyɛ otumfoɔ bi ne mpɔhene na asase a ekura so kɔ maame no na maame no ɛyɛ awurade nso medale tin so ɔmfa nkɔma yɛ kyeame na na ma wɛ kyeame ɛkɔw adodo na afɛ kyeame adwuma wura wɔde kɔma no wahensie na maame firi hyɛ yi ntene ho ase di kan so asase bi anane nana ne maame nua afia dem ne yɛ wie no akua firi hyɛ wie ne maame nua ɔno akua na ankasa deɛ sɛbio ne nso na dankasa ne maame firi mu akyɛ ne osua a ɔno koraa no wanhyɛ dɛ hu ne maame no enti ɔse ɔman no ɛne ne maame no baabi ana ne maame didi so no ne maame nua afia dem ne didi so no nananom wo a wodidi asase no so no atu kuraa nananom fa surveyor ɛne wɔkyɛ asase no ɔmo surveyor bibia wi a o mmɔka ne bi ewi ana nananom no wakyɛ asase yɛyi bi ama wabusua na wodidi so no wode ɔwɔ so sɛ wodidi so na eyi bi ama ɛno na ne maame agyina mu ayɛ saa de na yie ne maame ne ba bi a wɔyɛ busua hema wɔ ha adanse plus ne mmom wɔte adanse plus kuru kuma bi ɛfɛ atwerɛbɔɔ na edu na afɛ nana ɛna afia no de ɔwɔ ha nti wɔn agyina mu a maame no agye ne kyɛfa wɔ ɔman no hɔ ama maame no atɔn ama asɔre bi a yɛfrɛ ɔmo deeper life na akua yi nam akwantuo ma maame firi mu a akua yi aba ha yi a afei asase no a ne maame atɔn no deɛ awie no ɔman deɛ na ɛwɔ hɔ no a yɛde to hɔ sɛ aban biara a wɔbɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ mpotodwuma wɔ kuro no mu no yɛadane asase no de ama aban no na yɛde ayɛ biribi sɛ police station o health center o yɛte health center kɔ yɛde bi ne kuro no atumi akɔ n'anim anaa bank bi a ɛne ɔno sɛ kontron ase ɛtontɔn saase no ɛma nkɔɔfoɔ a ɛnyɛ ɔnni kyɛfa wɔ mu ɔtontɔn saase nti yɛstɔpo wɔn ma ɛkɔ na dompa ase hene wɔ koraa ma wɔso wɔn tɔn asase biara ma na dompa ase hyɛ me sɛ me na me ɔma me hwɛ ha sɛ me wura ma wɛ nyi nti me ma wɔn yi wɔn no mfiri so bɛn na asase no koraa so krataa biara wɔn ni krataa biara deɛ ne maame no mpo atɔn a ne maame no ayɛ krataa ahemfie kura anim krataa no ɔma bɛyɛ krataa ahemfie anim krataa no koraa nso a wasan akɔtɔn ama obi yɛn nso yɛ sɛbio adanse plus nye okura a yɛbɛhwɛ ne asase baako yɛbɛtɔn ama nipa mmienu no wɔkyena yɛsɛ langard ne saa noma no asante mantam yɛwura ɔpensoɔ saa de no ɛni na asase so wɔ asante mantam yɛntumi nhwɛ mu ɔyɛ nema deɛ kɔdu yɛ ɔtumfoɔ bere mpɔn anim na ɔkɔfo kwabena bɔ nsu dompa ase hene no ɔbaa no atɔ ntɔn asase na yɛsi yɛpɔ mu firi so ɛna pipe a ɛwɔ hɔ a meyɛ asɛm ne man no yɛwura na ɔkɔfo kwabena bɔ nsu ɛma yɛ sika bi sɛ yɛmfa mmoa ekuro no mpuntuo nti ɔno ahakɔ asase ne yɛbɛtwa a ɔman deɛ yɛbɛtɔn koraa no ɔmfa ne nsa nka bi ɔse momfa pɛ biribi nyɛ wɔ kuro no mu na noa nso wɔyi nnipa ma ɔmɔhwɛ ɔmɔ supervise anaa ɔmɔ monitor pipe bi wɔ hɔ a ɔmɔ ɛwia hɔ no akua na ɔmɔ te no pipe bi wɔ akyire hɔ a ɛne me na mɛsie ɛna ɛyɛwe ɛwɔ ɔmɔ ntam pipe no asɛe for over years bɛɛ nam sɛ sika badeɛ a me committee fo ɛnkɔhwɛ ɔmo mfa engineer no ɔnkɔhwɛ na mensiesie pipe no ma me manfo wɔ na ɛnɛ plɛ yɛ da he nkɔfa yɛ galamsey wɔ nkura na ase ama ɛbɛdu plus ya ne nsuo no nyinaa asɛe nti ɔmo mu kɔfom ne adeade ne ɔmo nya nsuo nti obi wɔ kora pipe no ɔbɛbu bi akɔ na mensiesie pipe no ɛma me manfo ɛna committee fo kɔ yɛ a kwansi engineer di nka akɔ baako afa ɔmo kɔ akɔhwɛ a ɔkɔtutu bɔɔdeɛ wɔ n'afuom abɛduadua wɔ pipe no ho nyinaa na yɛsɛ what ekurom fifi sɛ deɛ yɛnuadua bɔɔdeɛ na moreover pipe kura yɛbɛsiesie woduadua bɔɔdeɛ wɔ ho saa deɛ ɛne sɛ ɛne mama ne hunu yɛ o tɔkwa ɔhyia me kotokuro ɛnyɛ akonnwa kɛseɛ kora nka ebi okum me di me tirim sɛ ka pee wane twe kotokuro no ɛkua danseni wɔ hɔ sɔfo no koraa na ɔno wɔbɛgye sɛ kan ne firi ne nsɛm koraa na police fo ɔkɔ no so bɛmpiri no kɔgye sɛ ka ma police CID na ankasa asɛ bɛ police wɔ ma ɛno da koraa mekɔe mesɛ da ɛnam 2 days mekɔe a mesɛ ɔmo mfa asɛm no nkɔ court ɔno akɔsrɛ police foɔ no sɛ ne maame nnua bi frɛ no ɛwɔ Kumasi nti wɔkwaba nti police foɔ no sɛ ɔmo srɛ me a wode menya abɔkyerɛ na ɔba a ɔmo bɛfrɛ me na ɔmo charge yɛ to court nti as you speak da na ɔkɔɛ sɛ ɔtwerɛ statement no ɛna ɔka kyerɛ detective ale Ezra sɛ ɔpaakye wɔanya emergency wie bi nti wɔkwaba because police station to sika no kura twa me nsa because police station then na wo pipe I was defending myself. Was this kind of more TNT mu na wo to ba me so no. Ti me come chinti bo ba de wa no mato.
I get to defend myself because me a former security way. I've been trained a bit. Me say enye yakunya kese a boy ho ban a. It is a kind of two in your trial. What really the need now call police station or call in a medical report to my hospital and also by police station later. And she was also giving a medical police report on Fanco Hospital. And I know say maybe whether she went or not with the husband, not there. I can't best tell. And she also the police station. I have see a court. No, was me bona. Think I'm Sakura and the bona and sounds to be trendy pansa. Okay. I don't know. Do the moment to a matter so or court one. Because this is not the first time. Yes, never the plagia, Amos Biuma, you to mobilize a attack and say, a motor in carbon, Calami, woman name. I'm at the motor the bomb when you one seed in Puma, our phone and our boca. To some of my school for you almost son, men I'm a stop, the game plagiancy and if you want fell. Una Melanian in Casa, and no one yakran in Casa. Lances a won't you or yes, I know. As we need answers on Casantia no Mom Copibi. Now, a same coba. I'm a dance swasam. Mammy, Bammy, Jina, we have our CCTV cameras at our palace. Your CCTV cameras were a palace, inside the enemy now. And see the Ibuan and Limuana, plugins, stop now, buy our bay Jeremy. And we know cameras don't lie. Cameras don't lie. So we have our CCTV cameras at the palace. So I say, but that was the first. And that we may see as something court. Your qua, your dance, and your on one Casacula, and yes, you also dancing. Because someone, because of Colampo, on what years a kind of your corner to the Bonibia, I can give you, I can test you the pastor's number. Sofukum. Yeah, new Adana. Adana, second, what Danyama police for? Anna. Yeah, didn't come over. Yes, so born a pan, Ukrainian, and born. And I can. I walk over here, no, my Casawas, and they ain't to me money danger. Oh, there be no credit in here. I know the here. I cannot say the Nippon canon. Every class, Nemame, and I papa. The man never feel not to be here. To no couple of and Sisa, Yanyan. I'm saying, I mean, and you let the Yama law and taking the cost. Now will be a funny dance here, or more. I can provide about over 10 witnesses. It was so being dancing in Bakumpa. I told the police officer says a matter of man share. I am investigation and question as some via not the Melanidano, they are so in whoever is guilty. No, not the Asutriana ma. Maybe at the next time of the attack with you, and yes, sir. Now, walk police station, now walk a case, and I catch us. One wabu be near Marco in the case. But someone I the coy and then the machine pans to send away a piano. And it means we say, be and Trona Ucha and I won't chantro. And then they say, I want a witness and no one walk any evidence. All right, now I don't walk out every you. Yeah, the police station. This is not the first time I walk. As someone will be near Cacasa, any time the soldier for so the Nika says, baby, I say, you can, or could you do all my terms of Bubicuno? Which Pachova, a woman no could, Madame Seplaso. No one find the penny and no one Mushu Muse, a swinging binder to say, and of course, we couldn't. Linear will be anti me, Beffy, or the Mamma Blau grounds, and the Yashi to bind it to say. Okay. We assemblyman Jase Hene na say adanse praso. Enkoma one engine room Jataba eboye. Na wetie bi no but assembly my mesre no se ni nsemu so o kasa onyina na dompo ase mfrim mesrewo assembly my emfa ho nkotwitwi na dompo ase mfa ho nko hokra yina na dompo ase firi u kasa mu kra yini frim sabe amamre ni amane ye ne nyina Yaw Asante bai mu eni enima mamre eni amane ebinsi da asase betukuro na nana beka se medimitumi agi asase ni nyina afi abusia kro edidi so ebinsi da ohene kro eni abusia no nehia eya no baba ye di nkita ho na ye hunu se okay se waneka ye 4 plot bia no ye tonwa ye bema ebia enkonwa no sei
saa na teɛ saa ne yɛwurade ateteɛ nti mfa na dompa ase mmam sɛdeɛ wo kyerɛ sɛ wura ya wɔyɛ adanse pra so hene onni ɔman yi mu no sɛbe na na gya ase enti wogye di sɛ nka na adanse pra so hene ɛwɔ ha ɛwɔ Ghana ha saa bere yi a yɛkasa yi a ɛnka saa nneɔma wei nke bɛsi anaasɛ nka ɛbɛkɔ so sɛ yɛde yɛkyi gya nipa no ɔba a wokɔbu akonta ɛna de akyerɛ no enti sɛ nanadom adanse pra so aba sɛsɛ ya no ɔka kyerɛ sɛ na gya ase sɛ wo deɛ wo kora neam de kuro no gya wo bra bɛbu akonta kyerɛ me a saa ntɔkwa wei a wo ne maame ko ya fa saa mfonyini ne to so wobɛtumi de saa video wei ɛde akɔ akɔkyerɛ nanapem san sɛ nanei wada ma eburu wokɔɔyɛ no sei na siiyɛ ɛna sei na baayɛ wobɛtumi ayɛ saa deɛ no asɛm bi wɔ hɔ a yɛka no ne ka mu asɛm wɔ ɛboro so no yɛnka yɛtwan ma panyini kuro a wɔno na kuro no yɛde ahyɛ ne nsa no ɛba nsa ne yɛka sɛdeɛ woka sɛ deɛ ɛtan kakra wɔ baabi yɛnyɛ ne saa yɛka maami okay ɛsɛnea woka sɛ ɛne ɔtoo boɔ ɛne ɔyɛ sei no anyanyam biara no hwan na di nkan kɔ ataake hwan fa video ne to so ebra maame na wapira na yɛhwɛ ho asɛm no fa to so na atie fo nhwɛ bi hwan na di nkan kɔ ataake hwan ɛhɔ na asɛm no nyinaa wɔ posifoɔ di nkan ama mo wɔ ne sɛ mu obi nkroso obi mu obi akutia ne di obi atam enti in this case ya maame pira sɛ ya wɔde ato hwɛ ɔba basia na bɛma wɔwɔ yɛ bɛ ɔba sɛ wɔyɛ ɔhene gyase hene nso wɔyɛ me ka bibia kyerɛ sɛ wo na na gyase hene sɛ nka me na yɛ me maame ne saa maame wɔ yi a ebia by this time kam dam me ka bibia kyerɛ wo sɛ nka me maame ne saa maame wɔ yi a ebia nka by this time kam dam o kyerɛ enti wo yere ɛne obi kɔ yɛ ne sei ɛde kyerɛ wo a wo yɛ gyase hene na asan yɛ assemblyman ka bɛyɛ ɔfɛ adɛn sesei no ɛnam sikanti enyoma bebree aba fom no kura nipa beka no ne adane no ne ade akɔgiska enti na no kura na ankasa de yentumi nka but ni wadu biase prosi asemi sɛ commander ankasa abeduru wanim ana ameduru wanim aprosi fu edi nka so asem nim wo enkanka ne we ya ma mini pra ye no ye bɔ maba so na mom eye test case sa asem we ho maami yɛbɛma na kɔ asifo so akɔgye saa krataa no ama doctor sai na wɔde aba na yɛde ba yɛbɛhwɛ de adubiase posi kɔ adu a mobɛkɔ ɛne sɛneɛ mobɛbɔ no ɛwɔ court arɔfoɔ Shadrack Abedu Dr. Dawood Bado ɛwie Shadrack Abedu Shark akɔ aba Dr. Dawood Bado nie arɔfoɔ ɔnom nim adwuma Nyankopɔn nhyira mo waduro Dawood Herbal Hospital ene di yankomo free way bera say akra nyame nhyira na nyame nhyira tiefo ne ahwefo nyina Dawood Herbal Hospital yeguso ba adwumade nte sɛ de nanana ka Dawood ointment ne ho asɛm no abusuafo ye kasa sisie sɛ bibia hono wonan adna sɛ oba bia wo ya nana Dawood ointment ne topaye no ya ye ka ho asɛm a ya na kyɛ sɛ enye de agye sɛ de wakoto bi sure ye can say on last week ye ko program of one mo sister station back so nana ye tena sɛ ye ka Dawood ointment ne ne capsules ho asɛm a na mo studio line no blankesa host ne say doctor and now by one can say emfa course and so course na eba no ano odin wow nana na uti adanse a ye dia ye be sere Otec FM obi a woti esabre say onto aduro ni bia o de ko pharmacy bi e ben wo herbal shop baby e ton bibiduro over the counter your friend a drugstore okwa anu abodin say opɛ Dawood ointment ene ne topaye to ointment ni nya topaye na menko topaye no nso nya ointment no na papa bi di adanse bi na eye me wanwa pa way back 1997 or say no ya great extension officer no mo koye display bi wokukufu bi mu no mo bo o mo display machine and nan kuwura amena bi mu ma
sɛbi ne topem ho na machine so bɔ n'akyi o na na wɔse efiri saa abrɛ no wakɔ pension enso ni sisi na yɛ ne ya wato nnura ɛna obi di Dawood ointment yɛ ayɛ kan ɛne ne topa yɛ ho adanse ɛkyerɛ no papa na num ton ɛwɔ sister station na ɛkɔ yɛ program last week ɔse ɛduro no ɔtɔ yɛ topa yɛ no ɔnom 3 pɛ ɔnom to aso 3 times ɛna ɔde ointment ne twitwi yɛ na num ton ɔse doctor since 97 97 o Dawood ointment ne topa yɛ na ma de we a na ne sisi no agra esi ɔse me kasa sisi a doctor esi a metime koto sɔre wow first ne die ne ntesa aduru ne yɛ papa ye kasa yi obi wa ne sisi ɔnam asabi no wakyea ni pedua ne bi di fa na bi di the other side ɔkɔ bedwam kra na ɔfɛre yade yɛ yame mfɛre sabi enye wo pɛsɛ woni pedua bɛyɛ saa enti kɔtɔ Dawood ointment what the ointment no fetwitwi baby e wo ya say sisie na fa bi sra wo sisi na no pa ne anwumre unum tuya mpo dia wo koda wo de pa pebisia wo unya sawa bi a wo nya sawa bi a wo de wa wo tibi na de ahye ho na wo de ada ebe board de nkakra kra sa na wo to ho a obeda as ye de ice block bi na atwetwe no na wanom to pa enom yensa no pa no miensa nwumre na sisie no bibi nsikwa obi wa adwuma a woye na ama ne sisiare adwuma wo yotena seche ye o tailor for na fashion designers bi bra omo Freddy Sadansi good o say Dr. First metena machine na chi say ya obeka say ya soja bi wo misisi echi misisi no emu no that kasa no Dr. I see bubum ne ya enso okoto Dawood ointment ne topaye no oto edru no eyusu ye no otena machine echi a guy bi wadweso we teleni na o say doctor da bia sa me bo night bia na makayo wow Dawood ointment obi e fitani okoto epejade ni sisiji ni twi no ano no onkoto Dawood ointment ye wo teacher ni a ofredi adanse ye say owo konongo heya ni sisi ne ya ne ya ma ogina blackboard animu twere se ya akra wontimi nyina ho nche so man nkwada class work a this o man colleague teacher ni ma akema no enso ne Dawood ointment ne topaye no amotimi tena se make exams se exam bi on be bi obetena se amake obegina ho se one na no twere a wo de betwere obi sisi mo hyehye no se maku ne de wo ne se pane ko to Dawood ointment ne topaye Dawood ointment ene ne topaye Ghana baby eton no bia akra bi wo baby Otec 1029Fm drubia mo amutie wo go so o sehwi we so asanwen so bibia ni ebia na wo wanchi kentampo o tie ye wo kwawu ni ne mpatem baby a wo de ko pharmacy bi e ben e ba shop over the counter also pay Dawood ointment ne topaye akra doctor number ni 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ofra Dr. Dawood no obekasa se hospital ho na opese oba obeboa topa ye ne ointment na adwuma ba konzo ne se obi o sasabro amampenimfo no nana mo age mate no be shi obi wontime nanti o nasam ketwa o ebi bro okura pomanso wutimu so otu ne nan no ba ko a eden da bia anka me ka kire mpanimfo te se me se sebe weda ni mu yedwunu se ya wodi ewunku bi a wo use no nka jai use Dawood ointment me no nam desra good eno anam desra yes e maskin no so ye fe Dawood ointment nam desra I tell you ebe redom benum na ye adwuma my be no offer taxi nana to the extent say taxi o enye bus enwa no this a driver ni ebe peja ne nine ba akusim no aye ne nkakra de the other one asim ase ne ko to dwe papa ne kasa o say de bia o ko ba bia just offer dropping no obi tena ben no so onya Dawood ointment no de twitwi anopa ne anwumre no nom topaye no te say de ye ka no wo de didi no miensa anopa miensa anwumre akra wo ko to dwe na emu ya wo ya dru ba bia na ho no
edu baabi a wo nan no kra na ebutu so no obi de o kwa se aya na eje ne kokro na emu ye ne ya I said it's a kra na ye free so on father wo don intimate nsra so okay no to pae no akra to kete so obeda kama sure an tutuo sasabro ama aya ne ya papa no mo woni akọ pension obi edi me se okọ northern region ona obehu akokra wadi 80 years 90 years out ochi sakre kwa afuom kodoba osan wo yerenom ho ne hia no what you say obisa baba mfia baba ka ne mfie kire wa wonyi ni age so obi owo ho na obeka se papa we nyina wanyini nana omo ho ode yo what you say enti se ya papa no a etie yen akọ pension wa ye mmere wuntimi nante ya de na aba sasabro sisi yare ahotutuo anase ya de ben what the for intimate nesre baby ye wo ya okay to pa no miensa no pa miensa nwumre wa be free the dance powerful number ni be 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ye me dey twa to obi an nsa ne na ye titiri numbness I said doctor dey we tire me and a stroke by you na o say yes when you stroke okoda enu akrokwa adwuma hwe o fili bibi but wan hwe entu ho na mo anya ho adupa sure capsules na adwuma pa ye ntinim wow obi an ntinim mu asi moja bi na adam anade bi na asi ntinim mu ekwan enti moja ne ntimi nko eba sa obun sa wonsa no edu ba bi ana ye titiri na ye dududu yes o maso ema onan o se doctor meti afom a ese meti afufuo bi mu me na se ye dududu na me nan no meto asintini twetweme akra onni kona ye papa no ne ye maame no na brantie bi a wo feel sa no koto da wo do intimate ya ye ka ho asem yi okay fasere baby a wo te sa ya wo na titiriti no na nom to pae no me ensa no pa me ensa nwumre ya line se we never say ya line enoa no we dia makai akrakai ya line no no akra sa titiriti ni nyina be jai ebekọ Dawood Eba Hospital so yade bia agie ni yare ni yenhwe na dance ye don so de so yeah akra isi awfro ka akra ka mo bon say wasi obi doctor nyame hyamo ayana energy enika hospital no wadwe so krapa abrosan akane na Metro FM yemu adwuma no na hospital no Dr. Dawood number ni ebra na ebre 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 68 17 Dawood Heba Hospital. Yes, Yama Yarsa. Ya ka yesi doctor. That's Ramete. Enti fase hwikasa no. Eni tete no be aduasa. Fa money tofa. Fa bone tofa ka kire. Ye nuanom se hwifo e wa santima mu nyina se. Akina Dr. Dawood utna se. Ewe dwoso krapa. De wo yare no. E ma ne mfa nko se hwi. Wo de wo santima mu nko ade. Bra dwoso krapa. Ka kire wo. Me da se nana. Ye chi a ile masefo e biala boti e biala. Dawood Eba Hospital chebo mo se ye wa sanwen so yi. Dr. Dawood we dwoso krapa. Awini biala bo ha biala isini hospitals ahodo omundo wa. Doctor ye dwuma hema nyame aduma. To anomona bra. Eba Dr. Dawood si we se mo se wa sanwen so bo sa onyine ma danzie fitenu. Eni mo nyam no wabuso on koto. Eti bra na beli wa yaresa. Piafo. Me da ase ale. Say jataba anti hwi oti ase. Nyame akwa me echira ale. Amen nana. Ya dru ho. Arafoni ade hye sehwi doctor papa no wa ben. Papa ni nimte. Yeah. Enti onne papa no ebe kasa 0244 88 64 37 papa no beje so
papa no be kyerɛ nsɛm ama wo nso ho atɔ ɛna we simple plus phone accessories adofo the trusted brand in Ghana as we speak simple plus seba phone accessories mu dia menhwɛ baabi a de ɔde papa no aba ɛwɔ Asante man mu simple plus me pa kyɛw sɛ wo pɛ charger sɛ wo pɛ power bank ana batteries sɛ wo pɛ hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ni nyinaa no de no ye papa simple plus de no sɛ wo tɔ na simple plus de no bi amento egu ho me wo behwe me charger me use ya simple plus ene gua no baabi a de tua phone ni mo no ene charger na ankasa so what you say enti sɛ wo pɛ Android iPhone Samsung Yam phone bia wo pe ho aka de no simple plus de na ye o pe phone covers de fe iPad any protectors ahodo a I mean accessory bia wo hia bia no simple plus de na me kan fo ama wo betu bi koton ye de ne ye to eno ne papa no na beto ne nkronkonso na fa koye wade wo be kuma se ade hyeman a ye ne Dr. Caesar so ye ne die nimhwe oba kejetia ugina kejetia Dubai G2 opposite kejetia Dubai G2 no abrosan yesi wono the first floor ye wo ho ye number ne ye 0241 709636 and 0244 590374 ewie nanabi heba ono na de nanabi go heba mixture ene nanabi go heba capsules ne nso aba enu ye ni emu se wunya bi na onipa dasani wodi nsuo no ememene topa ye na wawie eduro we adaka ni mu no nsuo ni hyem topa ye ne hye ho fa nsuo ne memene topa ye no na nam yade oso ye very stubborn ewo nipadua ni mu no ebe clear na free ho ama ho atɔ enam yade de se wunya na na bi aduro ya wawie oba misti ba PFA pharmacy Coastal pharmacy apidanke ba dani heba Fredimens Fodro heba wasante bekwai Mr. Oben wa asinfusu ena Constance Ankama pharmacy wa asinfusu wa ubenya na bi no bi na bi number 0549 99 9253 0549 99 9253 na Osipes Enterprise ye ndi Kumase ne ye wo Kejetia Dubai market wo police station ne wo Kejetia Dubai no ne nkyɛn pɛ na Osipes Enterprise ye di adwuma na wie onipa awutie mie sɛ wo pɛ perfumes a ɛyɛ kama wo pɛ slippers de ɛyɛ kama ɛma ne mɛma de a baabi asasa oba ye nkyɛn ye nneoma ne ye papa ebo na efo ye tuton ene ye to ne nkronko perfumes bi te se Asad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Medlot any other perfume brands ye papa ye ya tete so bo ne wo form ene ye wo slippers Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace to papa ne prekonwate na ha no ye bo ne da form betu bi nso koton ye number ne ye 0249 23 83 70 and 050 252 0634. Edinio oba de achiame akra adanse praso aha esio pra neso praso ayo ne ko ohin no ede jase hene a osan ya assembly mai ena wasi kuro ne ewura kuro ura no etu kwan wasan de nachi agya ne se wonde ese ni tumi na dɔso pa assembly mai jase hene a ye di kura jano ye wakasa bebre ya tie wasem no na nso so ye gidi a ye men enti ye behia ye be san afre obi se wo se ye nu hia ye hia wo fia ha meba o hwe meba maame oba na oso otwi pragia na odidi nsɛmfo wo ho no oba na obeka kire o se pragia nde na ode ye bra wanim wase me ban de pragia kwa America so akra na se ne afran so me fa yare ni enko asen clinic nti no sane se si order so twi pragia no wajai monetizing ye adwuma na se asem man bu mi wasa ko video mi ban why na ko video ba asem man no ko video akra ne kan na wotwi no ato no fon so ama akra ne se rasa form you no ba asem me fa no dropping akoba bi no so onko omofo so chama akra ne se oja kan kakra wasa ja kan ne so ka obo to aso enti
yɛbɛhia wo ɛwɔ fie ha firi sɛ wakasa bebree nanso no nsisi so ɛma yɛ saa yɛbɛhia wo na wankasa no yɛne wo adi ho nkɔmmɔ ɛfiri sɛ wama adanse ɔsɛ dompo ase hene koraa no ɛdin bɛba mu ne adeade a ɛni sɛ wɔno koraa deɛ ɔbɔ ne din ɛfiri sɛ wɔne de no akyi agya na nka biribi asi anka yɛkɔbɔ no amanneɛ yɛnkɔko ɛyɛ saa anaasɛ wɔpa akyerɛ sɛ ɔhene no na anaasɛ ɔhene naasɛ ɔkutu pa sɛ ɔhene bia pɛ animonyam sɛ nka wobɛyɛ adeɛ a ɛfɛ na nka yɛbɔ a yɛbɔ ne din abata ho yi na nka yɛ animonyam hyɛ ɛde ama ne kuro na wo koraa no sɛ nkee sɛ ɔhene de n'akyi agyaw na sɛ biribi sɛ yɛsi ne wankɔbɔ ɔhene de amanneɛ na woa wogyina wo tumi so ɛborɔ ɛtoto aboɔ wɔ se ne wɔtoto boɔ wɔ so wɔde sekan ne ba na me defend myself na me toboɔ ɛboɔ a yɛde defend sekan ɔhu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ a yɛnhwɛ ne yie ma yɛnyɛ nneɛma bebree kyenkyene yɛde wotena akonnwa so a esu ne baabi wɔ hɔ a wɔ sɛ woto twene yɛbɛbɔ apolisifoɔ no so aba so ɛfiri sɛ ɛbaa sei no awura kyerɛ sɛ baabi no ɔno baayɛ a wɔn hɔ to no wɔfrɛ wɔhene bi ɛma nka ɔhene ne bɛ ma apolisifoɔ no kaa sɛ wɔyɛnyɛ wɔhene asɛm ɛma ɔmo yɛ yɛn pa nananom ɛba se ya mama mfam ho nye jim se na yɛsa na sɛ mu din cause mo pass mu dwe ti mo nkrofo bi yɛ se ya na mo atumu nan asi fam enti wedi akra esan se yɛbɛhia ne nti no mempɛsɛ mewura mu bebree enti yɛbɛsan afrɛ no yɛhia no ɔmmra mɛkyerɛ mu yie na afidie wɔ hɔ no yɛntu anamɔ anya saa akra deɛ wɔ se yɛyɛ bia no yɛbɛyɛ awura na anim da so no deɛ enye hu enti ɛno deɛ entwam krata na se wonya sika nkɔsan a yɛne yɛbɛpɛ sika ama no na wakɔsan ne yɛni ayɛ deɛ animu na yɛakɔ na ɛso ɔba deɛ a ne ayɛfi sɛ wei ɛsono sika ntwitwa na ɛsono nkonnwasɛm no nso a wɔde aba mu na yɛni ɔma mmienu de sɛ wɔama na sɛ yɛwura baabi na sɛ na akonnwa bɔ no deɛ a anaasɛ asambere mu a na afe so ne yɛanto bi ama ne bio a ɛne ɔno anti ɔpa ɔmmra na yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so a ɛde asomdwie ɛbɛba ɛda se mɔne ne nkasa sɛ na wɔtwe a yɛsi mu yi yɛawada assemblyman a wɔyɛ gya asehene yɛhia no ka ɔne nsɛm a ɔka yɛwɔ ɔne ne nkɔmmɔdie mu yi sɛbesɛbe nana ɛntɔ asomu nsɛm a wɔkan nsisi so gyata babusa a question wo dɔgye question no ɔse anyanyam bia wo ne maame mienu why na hyɛ attack ase wo dɔgye question no we need to know some things ɛna nneɛma bi wɔ hɔ a wo kasa yiyi nananom din firim wura oni Ghana nana dompa se wote ne baabi mfani di ma sa asɛm we mu sɛ yɛde kura hyɛ wo nsa na sɛ wura ni hɔ a wura wɔ baabi a wɔsom enti de kyerɛ wo so no yɛde kɔdan yɛ wura sɛ yɛ wura ni ha nana de aba me so nie ti nana nim sɛ maame wabɔ na pai na ni akyi sei yɛ a wɔte ha awura akoma to yam but in the first place before say ya wada ne bedru no wadama woni wukunu monkwa sinfo su hospital monkwa sign krata no na monfa krata de nto ho ada ibehia no bekyere de esese ye de sa krata ne ye wate mbacho mate ofane nyina se krata no doctor no wo hwe me aduro kwa matimi age me ba ne sukunti mi sika nyina sa krata no na ya danseɛ krata no na ya danseɛ sɛ yɛbɛkɔ kɔɔto a wo sign saa krata no ma posi ehu the extent of damage a wakɔ so what the American very good munhyia wɔdom wɔkyere hɔ awia weekends ni yɛkɔdie ɛyɛ anonom grow fine na duro ne yɛ aduro wɔnom no anum ato a ɛbɛboa wo o mensisi mu nsɛm nya onomo a ɛbɛboa wo edura na adwona wuntumi na tititi ya kyewa eduru we bɛboa wo sɛ onomo a ɛbɔ ho ban ma ho yɛ den baabi etu nu bia nso kɔ a group fan yɛ duro no wobenya bia to anom 0244596532 ɛyɛ Dr. Grofine ne number no na homka hit patch ne de yɛse baabi ɛyɛ ɔya no tetare ho wapɔ ne wapɔ so na ɛyɛ wo yɛ wo nsabuom na wayɛ ase twiwo